Meka sɛ ɔma me sika nkɔbɔ me ti a ɔnyɛ. Ɔma me sika ntɔ mpaboa a ɔnyɛ. Ataade ɔnyɛ. Nti mbɛnyɛ ɛyi me nenam nkora fa deɛ ɔtɔ so ne ɛyi wei no ketewa yi. Menyim wo no ɛna ɔma me sika nkɔtɔ nnoɔma wamfa ama me. Ɛna adwene bi baa me tirim sɛ mɛfa n'akyi. Ɛma me faa n'akyi ama wɔse ɛyi ɛma me faa n'akyi ama wɔyi wɔse obi ahyia no aka kyerɛ no sɛ ɛyi adwuma a wɔnyɛ nyinaa gyina me me so me meka ho bi. Ɛna obusaa me, obusaa me nso so mekaa nokorɛ no kyerɛɛ no, ɛpa no akyɛw nyina, ɔse still wɔne me ntumi ntena biom, ama no afrɛ ne wɔfa wɔ Mfantse aba. Wɔn baeɛ nso manhu wɔn anim kɔpem sɛ wɔn kɔɔ ma wɔn ba ɛyi Memenda no, yɛse wɔn ba Memenda no wɔn kɔɔ Monday, manhu wɔn anim, yɛse wɔn de nsa akɔhu abusuafoɔ no, me maame mu abusuafoɔ. Ɛma wɔn frɛ me, me deɛ mennim asɛm no mu hwee nti wɔn frɛ no me mankɔ. Na me papa nso so wɔ fie, wɔanka ankyerɛ no. Me maame nko ara na ɔkɔeɛ, wɔfrɛ no ɔkɔeɛ. Nti wɔde abus ɛyɛ nsa akɔma abusuafoɔ no sɛ wɔne me ntena bio. Wɔde ɛyi me papa wɔde me nsa aba. Wɔde 50 cedis san ataa atoɔ. Nsa no a abusuafoɔ no gyeeɛ no nso, me papa wɔamfa ammrɛ no. Ɛno ne nyɛ ɛyi nsa no da so wɔ abusuafoɔ no hɔ. 50 cedi no nso a ɛka ho no nso a ɛda so ɛwɔ wɔn hɔ. Sɛ wɔn akyɛ adeɛ ɔsesa yi mentumi nkyɛ. Me papa sɛ wɔn deɛ wɔnte aseɛ sɛ wɔn no nwuiɛ na wɔkɔgyaa me wɔ abusuafoɔ no hɔ. Nti me papa sɛ wɔn deɛ wɔhwɛ me afiri me kunu no nkyɛn. Ɛno nti na wia yi yɛde baeɛ yi, anɔpa wia yɛde baeɛ. Okay. Um, ɛno nti ɛna anɔpa wia yi Akosua Pokuya ase ɔde eh, n'asɛm no ɛbaeɛ na ɔmo dɔɔso nti ɛwɔ sɛ metie wɔ biara deɛ ansa na afei yɛabɔ awura mu nti ma memmra um, yɛ Akonadu Konadu yi adɔm hɔ eh, Konadu Ma. wodi ani Akosua Pokuya Ma mpakyɛ me ba. Oo, wo ba ɔtɔ so sɛn? Ɔtɔ so nan. Ɔtɔ so nan. Asɛm yi a wɔka yi. Ma ɛyɛ nokorɛ paa. Kyerɛkyerɛ mu ɛ. Ma deɛ ɛyɛ nokorɛ ne sɛ, Akosua Poku a na ɔyɛ akwadaa na ɔda adwuma mu. Ɛna wo Gordon wobɛhuu no sɛ ɔbɛware no. Wobɛhu me, n'agya ne ne na wɔ efie. Nti woba da biara a na yɛapam wo. Sɛ akwadaa no ɔsua, afei nso ɔsua adwuma, yɛmpene ma ɔnware no. Nti woba da bi a na yɛapam wo. Nti deɛ ɛpam no, deɛ ɛtɔ so no na wode kɔto w'asɔrefoɔ panin a ɔda asɔre no ano. Wode kɔto n'anim. Wode kɔto n'anim na asɔreni no panin no tu no anammɔn na ɔba agya ne ɛna hɔ. Wode bɛto yɛn anim sɛ akwadaa no, momma nipa, Gordon no nware no, na sɛ ɔbɛnenam a ɔbɛkɔ akɔfa nyinsɛn a wɔnnya kunu na ɔbɛyɛ basaa no deɛ, ɔsɛ ɔbɛware no a, yɛnnye ntom ma no nware no. Afei yɛnyaa nteaseɛ maa no waree akwadaa no. Enti yɛnyaa nteaseɛ no, ɔna wɔfrɛɛ sɛ n'ahoboa nso nti wɔbɛba abɛbɔ kɔkɔɔkɔ. Enti ampa wɔde kɔ wɔbɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔbɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ no awie na ɔgya wɔne no tete hɔ ara na ɛbɛpiem. Ɛbɛpiem akyire no na ɔse ah ɛbɛpiem deɛ a mentumi ntwe mpena ɛne no ntwe mpena ɛntena hɔ saa nti mɛtutu anamɔn na mayɛ abɛyɛ ne ho adeɛ. Afei ɔtutu anamɔn bɛyɛɛ akwadaa yi ho adeɛ. Agya Me m'abusua ne ɔpapa abusua, yɛn nyinaa yɛtwa hyiae wɔ fidua no mu ma yɛgyee wɔ awadeɛ no ma me ɔpapa sɔɔ akora yi Pokuya nsa de kɔmaa Gordon sɛ wo wo ho kani a sɛbi wanya na wo ne no bɛhyia no wɔ nti gye no ne no nkɔtena. Afei Gordon gyee abɔfra ne no kɔe. Agya awoɔ no ara wawo ma mu enum. Agya yɛnte biribiara biribi asi a na biribiara na ɛna a na agya atie wɔn tete hɔ ara. Me mafa no sɛ me nua barima prɛko pɛ. Me menyɛ me kunu yare da hɔ, menyɛ adwuma, medi paa. Nkwadaa nnum no, wɔnhwɛ wɔn. Mepepere a me nsa ayɛ sei, mekɔ bɛɛde meyɛ sɛ na ne nyinaa da me so. Menhu deɛ menyɛ. Mekɔkaeɛ a, wɔse ae, akwadaa no deɛ wɔntumi ne no ntena bio. Na mese wontumi ne no ntena bio a, agya a wɔwoo akwadaa no, ɔte hɔ. Adɛn nti na wo wɔte hɔ na wokɔgya no ma m'abusua, me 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 m'abusua fi, m'abusua, na womfa no mmɛhɛ agya nsam sɛ agya yi, wo dehyeɛ no, mentumi ne no ntena bio, eh, wakɔbɔ adwaman, mentumi ne no ntena bio, nti gye wo dehyeɛ na wokɔgya no ma abu, eh, eh, me m'abusuafoɔ, saa deɛ me mente aseɛ. Enti mekɔɔ hɔ koraa na wɔatwa ahyia a wɔreka asɛm ma menya abufuo ne ayi eh, Gordon eh, nkurɔfoɔ no ham so paa. Manka sɛ me ne wɔn anham so a, ne yɛ nokorɛ. Deɛ wɔbɛka ne sɛ awadeɛ no deɛ wɔbɛgyaa no na ɔkɔbɔ adwaman na wɔn reka a me mennya me ho nteaseɛ. Gyae ara na wɔbɛgyaa no. Na wɔgyaa no so a baabi a wɔn mede asɛm no bɛkɔ biara wɔn nso bɛba. Enti yɛtete hɔ ara ɛna me kunu kaa sɛ saa deɛ ɔmmra fie. Twa no pam, wɔmma Gordon mmra fie na yɛntena ase na yɛnka asɛm no na asomdwoe mmra. Yɛfrɛ no frɛ no frɛ no a, wamma. Enti yɛ wamma no, me deɛ mabu m'asom atete hɔ. Agya, me deɛ mehwɛ me nana mo. Mekɔ baabi a na mede hwɛ wɔn adeade, wɔmma wɔn sika, wɔnyɛ wɔn hwee. Naano meka na ɛyɛ me ya, menni sika, me kunu yare da hɔ, mepam nkwadaa no sɛ wɔnkɔgye sika, wɔkɔɛ a ten cedi. Na mese ah, Gordon paa nkwadaa nnum no ten cedi na wɔyi ama no, wɔretɔ deɛn? Enti wɔkɔtɔɔ koko. Koko no, wɔhwie kakra ma wei, na wɔyɛ hwie kakra ma wei, na wɔtafetafe no wɔn nsam saa. Ɛnna mekɔfirii, sista bi te hɔ na mekɔfirii mu sɛ, Sista, ma me mo na memfa mmɛsi me nana no so. Na wɔmaa me mo na mede bɛsii ne so. Ɛnna agya yɛtete hɔ. Yɛtete hɔ na ano Kwasiada yi, na wɔno wɔasi wɔn nua no no, na wɔkɔ mekɔeɛ a, wɔse bɛtiae sɛ Gordon sɛ nkwadaa no nyɛ ne mma. Nyɛ ne mma, nyɛ ne mma. Ɛna mese, ah, ɛna mese, nyɛ ne mma deɛ a, mɛkɔ akɔbisa sɛ nkoraa no, deɛ he deɛ hene ɛna ɛnyɛ ne mma, deɛ he ne deɛ he. Nti wɔmɛyi akora koro mfiri me sɛ, ɛɛ, akora wei nyɛ me ba, nti menhwɛ no bio. Ɛneɛ mekɔɔe, me ne wɔn ham so. Deɛ boa no bɛka sɛ, wo ho fi, wo ho fi. Wo ho ntomago ntomago, wo ho anyɛ akɔdɔ. Wo ne odi m'atɛm pa, mesu paa, mesui. Keka nsɛm a ɔka, nsɛm a ɔka yɛ nyinaa keka kyerɛ me. Deɛ, deɛ, deɛ ɔde dii w'atɛm no nyinaa keka kyerɛ me. Mesu paa, maa mɛka sɛ masu a, na me werɛ aho, na me werɛ aho paa. Ɔse wo ho fi. Ah, me ho fi, me ho ntomago ntomago. Me ba kɔbɔ adwaman na meka a, na wo, ɔma me hwɛ so nka na meyɛ. Mesɔre a, eh, wɔbɔ adwaman so, me ho kyere me a, mennya aduane nnie. Mennya aduane, na me, meka kyerɛ no sɛ, mesɔre yɛ, me, mawo maako maako, aka baako na du. Mensɔre mfa kyɛnsee mmɛsi wo fie sɛ, eh, nnipa asom asi ma me aduane nkɔma me mma. Me ara na mebrɛ na mehwɛ, me kunu yare da hɔ, nso time biara no, mekɔ pepere ara na me nsa, eh, manya bi, na mabɛnoa ama me kunu, na me nananom nso anya bi adi. Na God ayi no, chief no, memfa kyɛnse mmesi wo fie sɛ ma me aduane ni, ɛna eh, akora no nso so, me nanam nso, memfa wɔn bɛyɛ sɛ hwɛ wɔn. Na aka kyerɛ no sɛ me, me, me ba no akɔbɔ adwaman, mentumi nhwɛ wɔn a, ɛnneɛ me ne no koo so paa, ɛna mebaa fie. Yɛbaa fie, yɛfrɛɛ wo God sɛ di sei ne sei, ɔka kyerɛɛ sɛ wɔmfa ho, wɔnsomaa me sɛ menkɔma ayi no, chief no didi m'atɛm. Na mese saa, na meka kyerɛ no sɛ mekɔsamaa no sɛ me ho ofi deɛ a, woto wo ho nyɛ fi a, ka wosɔre koraa wompɛ nsi, na ka wonnware. Me ho ofi deɛ, ɛnneɛ mede no rekɔ ahemfie na wabɛdware me, na nkurɔfoɔ sɛ menyae na memfa no mmra, na mede no ba m'akoa so a, ɔbɛka bi ama me. Ɛnna maa mede baeɛ, ma no ma nante seɛ no no. Okay eh medase Konadu Konadu ɛyɛ Akosua Pokuya ne maame na menkɔ Gifty so Gifty Ma. wo nso woyɛ ɔmo dɛn? Mpakyɛw m'ase ɔno yɛ me kumaa na maame yɛ m'ase. Oh na kyerɛ sɛ ɛɛm wo nua bɛɛma Wei nua bɛɛma Ah na wei me nua ware no. bɛɛma ɛna wo waa no yoo na deɛ na Gifty nso nim fa ho? Ah mepawkyɛw o mmerɛ a nsɛm no ɛrekɔ so no me deɛ menim kakra. Me wɔ hɔ ara na da koro Gordon frɛɛ me sɛ eh m'ase wɔ he? Na me se oh mate sɛ ɛse ɔkɔ afuom nti no saa deɛ a ɔba a mɛfrɛ no. Na ɔse oh ɔmo aba a ɔmo reka asɛm no nti no memfrɛ m'ase no ayɛ dɛn anaasɛ memfrɛ obi foforɔ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no a, me nso na mewɔ me fie. Nti ɔfrɛfrɛɛ me saa ara na akyire menyaa m'ase. Na ɔno nso firi afuom nti ɔno nso kɔbaeɛ, ɔhwie nsuo gu ne ho ara na ɔfaa kwan sɛ ɔrekɔ. Me deɛ ɔkɔeɛ na ɔsɛ wɔabɔ akonnwa. Ɔno kɔeɛ no na barima ne n'abusuafoɔ ɛna m'ase ɔno nso n'abusuafoɔ ɛbɛhyia a wɔagye nsa asi hɔ sɛ wɔabɛgu awadeɛ no. Nti me deɛ deɛ menim ara nti m'ase baeɛ no ɛna mebisaa no sɛ Na ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Deɛ sɛ woakɔgye nsa no, nka ɛni kwan sɛ wokɔkɔgye nsa no because ɛyɛ me a, nka me mengye nsa no ɛmfa mma, kye sɛ papa no na bɛgye nsa no. Na ɔse ɔno no, ɔngye nsa biara, na abusuafoɔ no ɔkɔɛ na nsa no yɛ dɛn? Ɛsi ɛhɔ. Saa na adeɛ no kɔɛ. Nti me ɔsɛnde recording bi maa girl baako wɔ yɛ hɔ sɛ wakɔbɔ adwaman, wakɔfa akyire dɛn dɛn dɛn, nti ɔgyina so na ɔde agyae no. Ɛna me meka kyerɛ no sɛ, ɛnneɛ ɛnyɛ ne kwan so, fine, woregyaa no a, ɛnyɛ ne kwan so. Me, m'adwene ne sɛ, ɛyɛ papa na ɛde ɔba no maa barima no. Nka ɛbɛyɛ a nka ɔmmra fie, na nka papa no anim no, ɔnka wɔ papa no anim sɛ ebia se, mewɔ hɔ na abusuafoɔ no frɛɛ Gordon no wɔ phone so paa no kyɛw sɛ ebia deɛ ɛrekɔ so no, ah, wɔnyɛ dɛn, nka wɔngyaa mu ma no nka. But still Gordon se awɔlɛ no deɛ, Deɛ Akooso ayɛ no nti no, kyenkyen a ɔne no nyɛ dɛ ɛntena. Ɛna ne papa baako kɛ saa deɛ ɛndeɛ ɔmbra na nka ɔmo nka. Bɛsi ɛnnɛ a yɛkasa yi, Gordon aba kurom hɔ bɛyɛ 2 times, ɔsii papa no fie hɔ. Nti me so maa awiei nkra a papa no de maa me ne sɛ, sisi Hwan ɔyare, papa? ɛyɛ m'akumaa no, ɛyɛ m'ase bɛɛma, ɔyare. Nti mese seesei a me nso na mewɔ wɔn nkyɛn. Na ɔse saa deɛ ɔntumi nti me memmra na deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛmmɛka na sɛ ɛba na efrɛ koraa a ɔno ara bɛfrɛ na ɔno ankasa akasa. Ɛhaa nti no ma. Yo, na ɛyi ɛ Yakurandu ɛ wo ne ɛm Pokuya papa nte biem anaa mo ntem atete? Ma mpakyɛ me ne no te. Mo da so wa? Mpakyɛ ae. Ok. Me mɛba so na ma menkɔ Pokuya so ansa sane sɛ wɔno ɛna biribiara gyina ne so. Ɛm Pokuya. Hmm, asɛ ɔwɔ akyire ma me. Um, ɔmmɛn afidie no na n'ano nhwɛ mic no, ma w'ano nhwɛ mic no ma me paa. Yo. Kwan bɛɛ so na wofaa so hyia Gordon? Na na metontɔn aduane wɔ sukuu mu. Na sista bi baako tɔ nsuo wɔ hɔ no, na wɔyɛ adwuma wɔ ɛyi kurom hɔ ara baabi, ɔno site hɔ nom. Ɛna yɛkɔɔ hɔ nom. Wɔtɔɔ nsuo na yɛde nsuo no kɔɔ hɔ nom. Ɛna ɔno huu me. Ɔno koraa wamfa anyɛ dɛ anka ankyerɛ me. Wɔde soɛ m'adamfo so sɛ m'adamfo no mmɛka nkyerɛ me. Na m'adamfo no de bɛtoo m'anim. Ɔde bɛtoo m'anim na mese yoo mepene so. Nti ɔno koraa ɔde too asɔrefoɔ no anim sɛ ɔne me mmɛkasa. Ama asɔrefoɔ no baa hɔ nom. Nti asɔrefoɔ no ne me bɛkasaeɛ no, wɔyɛ meyɛɛ sɛ me maame nni hɔ nti wɔnkɔ na anwummerɛ no wɔba. Nti anwummerɛ wɔba me hɔ no na wɔkɔ wɔn na wɔba me hɔ no na wɔsan tra kɔɔ me nua baako bi hɔ yɛfrɛ no Maabena ɛna wɔkɔɔ ne hɔ nom. Nti wɔkɔɔ ne hɔ na wɔse ɛyi wɔn se ɛɛ Godwin pɛ sɛ wɔnyɛ wɔn baabi wɔ ha na wɔpɛ sɛ wɔbɛka ma no. Ɛna me so ɛna me so ɛyɛ sɛ ɔbaa bɛyi. Ntsi hɔ na m'abena pue fii dɛ me na wɔn se ae m'ab wei na yɛyɛ dɛ yɛrehwehwɛ no na wɔn ka ma wɔn ka no ntɛsɛ yɛ adwuma ntsi me koraa a me me yɛɛ no me wɔ hɔ na wɔn betwa mu kɔɔyɛ wɔn betwa mu kɔɔyɛ na m'abena no baa me hɔ nom na ɔse ɔyɛ asɔrefo abɛsɛɛ na awale ama Godwin na me se saa. Nti M'abena no sɛ asɔrefoɔ abɛsrɛ wɔ no awareɛ ama Godwin bɛrima no ɔso ɔpɛ wɔ no a na ɔso ɔpɛ wɔ no ɔde sii hwan so? Ɔde si m'adamfo ɛna m'adamfo no bɛka kyerɛ me na ɔsan de too asɔrefoɔ no mu sɛ asɔrefoɔ mmɛka ma no. Na m'abena no yɛ hwan? Me nua. Wo wo nua? Ɛna Godwin na ama asɔrefoɔ abɛka sɛ ɔmo mmɛsrɛ wɔ no n'awadeɛ saa berɛ no ɔse wɔpɛ wie? Nnɛ ɔte me pɛ awie. Okay, na ne wate aseɛ? Ne mate aseɛ. Yɛ a wo ne no hyehyɛ hɔ? Mpakyɛ ae. Yɛ a na wo ne no ada like mo ayɛ sex? Mm mm, saa asɛm no na ɔne me nnae. Okay. Nti ɛkyerɛ na me hu sɛ ɔne m'abra no ɔne m'abra no wɔ hɔ nom, me nua m'abra no wɔ hɔ. Ei! Nti na Ɛna me m'abra no koraa ɛkyerɛ no m'abra no yɛ sɛ mema mema nkɔgye wɔ kunu ɔne ne mpena ɔne ne wɔbɛwoa no mema nkɔgye no ɛma ɔne me yɛ dɛ yɛ aka wɔ ho ama me soa kaa sɛ sɛ saa na ɔbɛka kyerɛ m'abra no deɛ wɔbɔ ayi wɔayɛ dɛ wɔbɔ wɔde mogya fra nti wɔmpata no ɛna yɛ so wɔpataa no menim sika a ɔde kɔɔyɛ na ɔpataa no na me ne no te nti me ne no te no koraa me ne no awo nkora five meka sɛ ɔmo sika nkɔbɔ me ti a ɔmfa ma me ɔmo sika nkɔ tɔn nneɛma a ɛnoma no ɔde bɛma ma atɔn no sɛ ɔno ne ɔmo ma kɔnhoma ɛno ɔno bi nso na mɛyɛ dɛ mɛyi yɛ a mɛyi su. Okay, yɛbɛba hɔ. Bere bɛn na wo wotee sɛ Godwin a wɔso wɔpɛ woɔ no awura w'abusua no mu akɔ akɔse wo ankasa wo nua pɛ yɛ a wɔpɛ na woano? Wotee no, saa berɛ no a woteeɛ no, mepɛ sɛ mehu sɛ na wo ne no anya nna mu nhyiaeɛ. Ɛna Maabena nso so no, ɛnyɛ adeɛ a na ebi a ɛyɛ courtship kɛkɛ, na wɔne no ada anaa? Mebusaa no, ɔse wɔn deɛ ɔne no nna da. Wobisaa Maabena anaa wobisaa Gordon? Mebusaa Maabena na kɔbusaa Gordon, ɔse wɔne no nyɛɛ hwee da. Na ɛne ɛsi dɛn, sɛ mo ne nyɛ hwee da deɛ a, ɛsi dɛn na yɛka sɛ wɔadi mogyafra na yɛmpata Maabena? Ɔno na ɔkɔpataa no, me ɔkɔpataa no. Daabi, to bo ase. Sɛ ɔne ne nyɛɛ hwee a, yɛntumi mmɔ no kwaadu sɛ wɔ sɛ ɔne wo nso te a wadi mogyafra. Mogyafra kyerɛ sɛ wafa wo afa wo nua, wafa ni afa ba. Sɛ ɔte aseɛ? Nti the fact sɛ yɛse wadi mogyafra no meaning sɛ wɔne Maabena adae. Me de, ɛhɔ no deɛ, mennim ho hwee. Na mebɔ o, saa sɛ woakɔ akɔse Maabena apɛ ne adeɛ no, hwan na ɛbɔɔ wo amaneɛ? Ɛɛ ɛyi ɛfɛ no sɛ madamfo baako ɛfɛ no ɛyi mekɔ mmerɛ fi ne din. W'adamfo baako na ɛbɔɔ wo amaneɛ. Wabɛse ɔkɔse maabena apɛ. Sɛ asɔrefoɔ no akɔ no hɔ akaka ama no. Na maabena ankɔ ɛberɛ a maabena tee sɛ wo ne Gordon wɔ hɔ no maabena amma ammɛ confront wo sɛ sei ne sei ne sei. Ah ɔne me bɛkoe but ɔse ɔno deɛ ɔne ne na ɛnyɛ hwee da. Wɔne no nyɛ hwee da wosi dɛn ne wo bɛko? Ɔne no yɛ biribi. Ɛna asɔrefoɔ no nso a wɔn baeɛ a anka wɔn bɛsrɛ Maabena awadeɛ de ama Gordon no nso moampinkyɛn wɔn ammisa wɔn hwee. Mepa kyɛ daabi. Maame, eh, saa asɛm no wotee da? Maame, maame pa kyɛ mante da. Mete a ka mɛkɔ akɔbisa, ka mɛkɔ a mempene. Ɛfiri sɛ onua pa nyɛ nkyɛn, mante da. Na Maabena, adɛn na woanyɛ fast ntɛm sɛ aberanteɛ a wɔbɛse me pɛ na wasan abɔ awura m'abusua mu san ne me nua akɔda, wɔnni suban nti mentwe me ho. Hmm? Me name, Afohyia. Yeah. Saa saa na mennim. Na mennim ho hwee. Na wo na wanya mfie sɛn? Na mekɔ 20 years. Mmerɛ 20 years deɛ ne wo nsa bi asa wo maame 20 years deɛ adwene wɔ fam 20 years deɛ na wo nsa mabra ne wa mɛbɔ atwadeɛ pipe pipe ɔne ma mɛko dɛ ɔyɛ ne sɛ ɔno ɔbɛtwe ne ho ɔne ma mɛko anya akasakasa na wo kɔɔ Godwin hɔ nso adɛn na wanka wo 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 ne no kasa so sɛ Godwin adɛn ɛna apɛ sɛ wo wo keka anuafoɔ mmienu ti bɔ mu meka kyerɛ no na ɔsɛ ɔno deɛ ɔne no nyɛ hwee na me nso ase ɔma bata no Wɔn sum no. Nti wɔsum no. Me me so ase me asɔ me me busa no ɔso wɔ ɔde kɔ ɔtɔ akokɔ ɛne sika kakra ka ho. Ɔfa no. Ɔfa no. Ɔtɔ akokɔ na ɔde sika kakra ka ho. Ɛka ho. Wo wo se wa na ka yɛ. Ɛyɛ ma abena ma. Ɔno no mom na ka kyerɛ me. Ɛna ɔde kɔ ma. Deɛ wanka hwee nkyerɛ me. I see. Nti ɛm wote wei firi hɔ kɔ no Ɛna wo nso saa berɛ no na wo maame se na wosua adwuma. Wo nso se na wotɔn adeɛ na wohyia no. Ah, na saa tam no na wayi na ansa na mete hɔ kwa. Na wote hɔ kwa saa deɛ na osua adwuma awie. Mefiri na mekɔ me so wɔ Abidjan. Ɛna mebaa kuro na ansa na mene adwuma bi ayɛ na sister bi ka sɛ mɛtete ne mmom wɔ sukuu mu ma no. Nti no ne adwuma sua no. Ah, nti akyire na meme mekɔsua adwuma no a ɔno mekɔsua ade pam. Ɛwɔ yɛn asɔreni baako ne ba baako nkyɛn na ɔde huu me. Nti ayi adwuma sua no mu no na ɔde huu wɔ. Na mede ɛfa ɛnyim yɛ. Me ba na saa bɛ no wasua adwuma anya bɛ afe anaa bɛ mfe mmienu anaa bɛ sɛn. Na me ɛnkyɛɛ saa ɛfa ne sɛ na ɛkɔ 6 months. Bosome 6. Mede nyim yɛ na asɛ na me nyim no. Me ba to bo ase to bo ase ma me why me se ne wasua adwuma anya bɛ abosome 6. Ɛna Gordon de bɛbɔɔ soɔ no, ɛti yɛ moa? Ɛti yɛ anaa ade pam? Na adwuma no ɛti yɛ anaa ade pam? Ade pam. Ɔhyɛ ade pam abosome 6 na ɔde bɔbɔɔ soɔ. Wɔn na de wokɔto adwuma sua no mu? Wo maame anaa wo ara na wotɔntɔn adeɛ nya sika de wo ho kɔto mu? Ɔkyɛ me papa. Wo papa na de wo kɔɛ. Okay. Na wo papa yɛ adwuma bɛn? Na ɔyɛ mfuo na yare no baa saa no nti wɔnyɛ hwee ɔda fie. Ɔwɔ fie but ne nyinaa akyi no ɔma wo sika ɛkɔ meboa. Mm. Wo nuanom yɛ sɛn? Ɛyɛ nine. Sɛn? Nine. Ɛnkono. Mene ɔtɔ so four. I see. Eh, maame ma puru mu agu hɔ. Ma nya akoro. Ɛmako mako nkono. Ma mpa kyɛw. Hmm. Wɔn nyinaa te ase? Ma mpakyɛ wɔn te ase. Oh, yɛda Kristo ase. Nti wo ba panin anya sɛn? Ɔkɔ bɛyɛ 20. Wo ba panin, ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. Oh, okay. Ɛna wotɔ so fɔ, wo papa um, ne ho nyɛ den na ɔde wasua adwuma abosome 6. Wahu wahu obi a um, wasua, wohu obi a wasua adwuma na wawie na n'abɔefoɔ gu ne nkyɛn na ɔyɛ na ɔmo twitwa na ɔyɛ na ɔsoma wei na ɔdwa wei koto na wei yɛ wei ɛyɛ a na ɛnyɛ ɔfɛ. Ɛne awadeɛ. Nti na ma afide no wɔn ɛyi mi na na de afide no maa machine na mede poma de no maa me nti ɛbaa saa no menye mo yɛ na na asɛ na me nkɔ na na me nana yɛ n'akyi na ɔbɛgye ɔbɛgye n'afidie ɔbɛgye afidie nti mu wie mɛ ntumi ansa ayɛ dɛ ankɔ sua Na awareɛ ɛyɛ wo fɛ kyɛn adwuma sua no a? Me name, Akosua. Na awadeɛ yɛ ɔfɛ kyɛn adwumasua. Wohu sɛ obi ba hyɛ n'akyi a, wohu sɛ obi ne bɛrima nam ase a, kaa me nko na meyɛ ɔno, awadeɛ bɛyɛ do, awadeɛ bɛyɛ fo, meboa. Meboa. Hmm. Nti, wo ne no ɔse wo pɛ no a wote aseɛ no, ɛna ɔno nso no ayɛ serious. Wɔhu wo a na wɔba bɛhu abusuafoɔ. Mm. Na kyerɛ sɛ wɔ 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 wayɛ serious nti no sɛ woanhwɛ no yie a you will fall in love wobɛtɔ ne dɔ mu mm because nyɛ mmarima nyinaa meyɛ nhyehyɛ wo kakra wɔhu wo wo maame koraa ne wadwane wɔhu wo papa ne wadwane na wɔyɛ a wɔasi mu pampampan aba fie deɛ wobɛsi dɛn hunu sɛ bi a wɔyɛ nipa bɔnfo anaasɛ biribi saa nti wo ne ne tenaeɛ no ɛdii sɛn ansa na um, wo fafuro mo startee sɛ mo motwe mpena no. Na ɛkɔ one year. Oh, nti wokɔ adwuma no ara kakra na wode fɛfra na wohyia no no a wɔbaa fie no ara na mesɛ wɔ sɛ yei manya deɛ ɔbɛhwɛ me nti ɛ ma menyae. Wokɔ adwuma no kakra. Wonyim yɛ na wogyae yɛ anaasɛ wogyae ansa na abɛnyem? Menyim yɛ no. Na madam no sɛ me ne da deda dodo. Na me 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 ntena fie na me wu wie a maba. Okay. Wo se wohyia no no na ɛkɔ ɛkɔ bɛyɛ sɛ one year ansa a wonyinsɛn. Okay. From day a wode hyia no wɔbɛhunu w'abusuafoɔ a wo ne ne tena yaa kɔsi sɛ wonyem yɛ no, sɛn na ne wɔsi treat wo? Hwɛ, mebisa question wei because biribi nti na ɛma woyɛ nea ɔyɛɛyɛ no, yɛbɛba hɔ. Enti no ɛm yɛse ɛyi Memenda Kwasiada bɛyɛ de o, sɛ Firifiada o, sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn. Aha enti from day one a wohuu no ɔs ɔbɛhu abusua na ɔne wo tenaeɛ ara bɔsome mmienu, mmiɛnsa, nnan, num, nsia, nson, nwɔtwe, nkron ɛbɛkɔ afe. Treatment no te sɛn? One, w'adidiem. Two, worekɔ adwuma a wo sika a ɔde ma wo. Three, wo ntaadehyɛm because wosua adwuma wonyɛ adwuma. Saa nneɛma no nyinaa sɛn na na ɛsi te ansa a wobɛnyinsɛn? Saa saa mmerɛ no deɛ na deɛ mɛka biara no wɔyɛ. Ɛdeɛ na mepɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu. Ɛdeɛ na wokaa no wɔyɛ mm. kyerɛkyerɛ mu ɛ ɛ Meka sɛ ɔwɔ me sika nkɔtɔ mpaboa deɛ no wɔde ma me. Ɔwɔ me sika nkɔ bɔ me ti wɔde ma me. Mhm. Nti ataare no wɔde ma me nti. Mm. Wɔadidie mu. Madidie mu nso no wɔde ɔyɛ. Ɔbɔ akɔ ɔhoma toɔ na wɔn aduane. Na saa berɛ no wɔaso aduane no a. Saa berɛ na aduane no a. Akosua mi no mi no bɛ nkɔmɔ na nima aduane noa wogye di na waso awade ampa waa daabi ɔnka sɛ ame waa wohwɛ wo ho wogyina nhwehwɛm na ahwɛ ho a wotumi sɛ oh yes um, Akosua Pokuya maso awadeɛ mekɔ wade me ne Godwin kɔtena owuo mu ɔnkɔ mu ɔkɔpem sɛ yɛbɔbɔ aberewa a yɛtiri ho bɛfu dwono wogyina nhwehwɛm na ahwɛ ho saa berɛ no ano aso awadeɛ Mibisa wo. Akosua nkɔmɔ twetwe neɛ. Ah! Maame nkasa nhyira no o. Ɔnka kyerɛ sɛ daabi a questions no bɛyɛ mmɔ. Daabi deɛ neɛ ne ɔkwan dɛn wɔ bɛrima hɔ. Because maame kora me na me bɛba so. Sɛ anyɛ biara no, ɛberɛ ɔsua adwuma. Ɛberɛ a Godwin baayɛ so wɔbɛwaa no. Na wo a wohwɛ wo ba akosua apokua a. Na wɔduru berɛ a ɛwɔ so ɔwa deɛ, si yɛ kunu pa ayi, boxer, ɛ, noa aduane ma yɛ kunu, twetwe fie, ɛ, ɛ, hunu sɛdeɛ yɛsi kasa kyerɛ barima, abufuo ba a, barima bo fu a, deɛ ɔno bɛyɛ, ɛ, ɛne saa nneɛma no, yɛrebɛwo, yɛrebɛtete nkwadaa, maame wo hwɛ hunu sɛ saa nneɛma nyinaa wa qualify ansa na ɛ, ɛ, asɔfoɔ no reba no, mogyae no de no ahyɛ barima no nsa. Ma na onnuru so sɛ mperewa nyinsɛn no a wɔyɛ no me na wɔn sɛ menya ebi ano akɔfa na ɔde abɛto me so me nso menni bi nti wɔbɛka a mete aseɛ sɛ agya wɔmfa wɔne ne ntena na me nso so mentie ne kakra nkakra. Adɛn na wo ba no na ɔyɛ mmɛmasɛm na woasuro sɛ ɔde mperewa nyinsɛn bɛba? Ae ma. Ne wayɛ me m'asɛm. Na mesuro sɛ bi a ɔbɛkɔ akɔfa abɛtɔ me so. Me so menni hwee. Na deɛ na Obi na wo. awura fie a, hia sɛ yɛpene ma ne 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 tena. Na me nso so, afutuo ne nnoɔma nnoɔma nso so meyɛ ma no hunu ɛyɛ. Na wo ayi ɔyɛ me m'asɛm adɛn na kɔm de no. Sɛ mɛ da ma ɛnɛ nkora yi wɔn a wɔn sika koraa na deɛ wɔbɛka na ma wɔn bɛtie o. Nkwadaa bɔne nko ara na yɛawo wɔn. Wonnye nni sɛ mma ayi nkwadaa no dɔɔso nkono nti no, Ebi woyɛ no ntɛm ma ebi firi wo so koraa kɔ kɔpɛ no baabi tena kaa bi. Wɔn dɔɔso. Nti nyame adom no obi aba sɛ ɔbɛyi baako afiri mu a, wei deɛ ha wo na kyerɛ sɛ wei no ɔno ara no so ama handkerchief kɔkɔ so. Hallelujah Yesu wayɛ adeɛ baako nko hallelujah. Wonyini sɛ no nti na ama no kɔ yi. Maa menim. Ae, ɛno ntira. Ɔmo Nkwadaa no dɔɔso. dɔɔso. Ɛna adɛn Sɛ na papa. wɔn deɛ mo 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 nsa bɛ so. Maa nyɛ mmea, yɛfunu bɔne yi nso na mesuro sɛ mɛyi ato agu nti na maa mewoo saa no. Na sɛ yɛtumi bɔ yɛn ho ban. Sɛ tam na maa menim hwee. Na woabisa maame. Maame nte ase. Na wokɔ hospital na wo bebrebe wɔn nka nkyerɛ sɛ maame yɛ family planning bɛyɛ bi ama wo. Maa mekɔyɛɛ bi na mete hɔ a na m'ani so biri me na maa megyaeɛ. Woyiiɛ. Na m'ani so mete hɔ ara koraa ayɛ sɛ dan e ɛyi na maa meyiiɛ. Na sɛ. Meyiiɛ no mankɔyɛ bi wo mede kɔbɔɔ so a na mawo. Na ɛne ɛyɛ atɔ kɔndɔm ma okunu. Ɔbaa wo de ama no ahyɛ. Sɛ ma yɛyɛ family planning ma yɛn nso tumi yɛ family planning. Enti paapa sɛ sɛ wo ankasa wo ho me nso so menyini nkwadaa no dɔɔso yɛn nsa nso wɔn so nti agya wei deɛ matɔ ama kɔndɔm gye sɛ ne nyinaa ka family planning no. Another family planning nso yɛ twoto. Sɛ ohun sɛ bɛrima ne sisi mu ayɛ den na ɔyɛ ntɛntɛm ahu sɛ adeɛ ne ba na watwoto na ahwie agu fam ne nyinaa ka family planning ho. Yei. Na mesere ɛno deɛ wonim. Ɛnɛ makyerɛ wo. Sɛ wontwa abra. Maa matwa. Sɛ deɛ no ano no. Ka mekyerɛ wo bi. Na ade akɔ. Okay. Enti aha yɛ Ezra 94.1 FM akosɛm dwumadie no, ɛno na wohwɛ na wotie no firi Dwoada de kɔsi Efiada 11am de kɔsi 2pm. Hyɛ ne nso sɛ sesei sɛ afei na woachanse on it a, yɛwɔ digital enti no wommɔ dish, wontɔ decoder, no ara ne sɛ wo nso woarescan wo TV no na wohwɛ. Okay, na kyerɛ sɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfa nyinsɛn bi de aba na yɛnhunu bɛrima korɔ ɔne no nyemoyɛ Na barima no bɛka sɛ, Nyɛ me ara mpo no, enti ɛnneɛ obi ayi n'anim a mode no hyɛ ne nsa a mopɛ, ɛno nti na woyɛɛ saa no. Okay. Na ɔkɔ, ɔde deɛn na ɛkɔeɛ? Tapoli, nkwantere, bankuta, dadesɛn, koropɔɔto, ayi, microwave ho nneɛma, ɛmu deɛ he na ne watotɔ agu hɔ? Maa me nkyɛnse kakra de meyi maa no. Mm. Sɛ na abrabɔ no ɛdene, nkwadaa no dɔɔso nti na mmaa mentumi ntotɔ nneɛma dodo. Nkwadaa no na asetena na ɛyɛ den, bɛrima no nso na ɔnyɛ adwuma pɛɛ yi ara na ɛyɛ den ma me deɛ tɔ da deɛ ɔmbɛdie koraa no ɛyɛ den nti maa metotɔɔ nneɛma kakra sɛ ɔmfa nkɔ. Ɔmfa nkɔ aware. Mm. Na Akosua, wɔbaa w'afɔ w'asɛdeɛ ne sɛn? Ka bi kyerɛ me ɛ. Wokɔɔeɛ no. Toa so. Ako, mepɛ ntɛm o. Ah, ma, masɛdeɛ ne sɛ bi mɛnoa aduane ɛda me bɛrima no adi. Ebiem. Ma masi no nnoɔma. Ɛno nko ara. Na anadwo nso. Akɔyɛ nkɔ na nyɛ virgin, me nso menyɛ virgin, yɛn nyinaa nyɛ virgin. Yɛne egu dan mu nyinaa virgin foɔ nim. Soro a yɛasoro mpo nyɛ asɛm ketewa. Ɛdeɛ ne yɛyɛ ɛna deɛ ebiem. Ɛno nko ara. Aduane bɛn na anim no ha? Paa. Aduane bia. Apart from ayi akore na akore me me mpɛ nti me ntumi nyi. Nti wo kuro mpo aba soso aduane yɛ dɛ waho siesie wɔ bɛrima ba na sɛ ɛm nobu ɔfu adeɛ na abɛyɛ wo kunu bu fu adeɛ na wo bɛyɛ. Oh ebi a me ma me me kasa kɔ fam. Mhm. Sɛ ɛbɛyɛ ɛmro no deɛ nso ma me nso me yɛ dɛ me bu mfu. Sɛ ba saa na ebi a me pie. Mhm. Wonsosɔ so. Ah, me nsɔ so. Mm. Nti wo ne ne teɛ nyinaa maame wamɛbɔ charge da sɛ ebi a wɔba no wɔ mu adeɛ wɔnsiesie ne ho wɔnyɛ wei wɔbɛbɔɔ saa charge no. Mampakyɛ daabi. Okay. Wo ne ne tra mfie sɛn? Akosua, mfie sɛn na motena yɛ ansa na deɛ esi asie? 12 years ni. Ei! Wayɛ adeɛ. Mfie 12. I see. Ɛna mo awo sɛn? 5. Mo ba panin anya sɛn? 11 years. March oh. March yɛ ɔno wanya 11. March no bɛnya 11 years. Ɛma sɛn mɛma sɛn? Mmaa mmiɛnsa, mmarima mmienu. Wobɛboro wo maame. Wo maame nya nine. Ɛno ano. Wo maame nya nine. Nti wo nso. Ɛno ano no. Hwan no ano no. Ɛsɛ wo mfie yɛ sɛn? 30 years. 30 years. Ɛna ɛno ano no. Sɛ wɔn abiem, wɔnfa bɛrima biem. Wɔn wɔ abiem. Ɛna bɛware biem. Ɛna wobɛware biem a wosi dan mu biem. Bɛrima no nso pɛ baa. Enti ɛm sɛ menhwɛ wo, mentɔ memma wo sika ntɔ aduane nni ne saa nneɛma no, ɛstartee bere a na moakyerɛ mfeɛ sɛ yɛawo sɛn? Nneɛma wo mmiɛnsa ɛna ɛhyɛ ɛstartee. Ɛstartee sɛn? Ɔse deɛ nti ɛna ɔstarteeɛ? Ɔ ɔtreat wo saa? Sɛ ɔse ɔma me sika de yɛ adwuma ne sika no ahye. Sika no nso ɔde ma me sɛ memfa nyɛ adwuma no a, ɛnoa bi na mɛyi ade anoa aduane. Ɛnoa bi na mɛyɛ de atɔ pampers abɔ akora no. Bɛrima no yɛ adwuma bɛn? No, ɔyɛ mason ni. Nti sika no ɛhye a na wɔse me na mahye no. Mpɛn dodoɔ sɛn na wabɔ dwetire yi a se ahyeɛ? Mpakyɛ miensa. Miensa. Aha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ. Yɛne ɛɛm Akosua Pokuya na ɛdi nkɔmmɔ. Ne maame yɛ Akonadu. Konadu yi adɔm wɔ ha. Enti wɔ wɔ so wɔbɔ wo dwetire a na wahye no. Mprɛnsa no wabɔ wo dwetire. Ɛna mprɛnsa na ne nyinaa nso ahyeɛ. Okay. Ɛ sika sɛn na ɛyɛ a wɔde bɔ dwetire no? Kasa ntɛm. Ebi ɛyi ɛtumi ɔno ara maame kɔgye aburo ɛwɔ ɛɛ maame maame bi wɔ ekurom hɔ nom na ɛsan a na mayɛ no ma san ma de sika no kɔ akɔgye foforɔ. Aburo a wokɔ yam no mmɔre tɔn anaa? Mpakyɛ ae mpakyɛ ae nti ɛtɔ so nso ɔmaa me 5 million sɛ nfa ntontɔn nnoɔma na mekɔ faa nyaadoa ne mako ne ntɔsodeɛ mu saa no na mede yɛ de kɔ ɛtontɔn yɛ ɛna ɛno nso ɛbɛhyeeɛ ɛna ɔsan maa me 6 million sɛ nfa nkɔfa samina. Ɛna nso ɛhyeeɛ nti wɔse wɔma me sika a na ahye nti wɔma me sika bi mfa nyɛ adwuma bi. Okay nti first one no yɛ aburo wokɔgye na ɔma wokɔgye no wɔ obi hɔ ɛno deɛ wamfa sika ama wo but wokɔgye na woyɛ a na wakɔtua nipa korɔ no ka ɛm ɛna ɛyɛ dɛn na first one no sika no hyeeɛ? Deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ ɔka sɛ bi a ɔni sika na me nso wei ni bi ɔde ma me a ɔmfa ma me. Okay. Na masan da biara mayi nti ma ɛba saa na ɛbɛhye. Nkwadaa no nso dɔɔso. Nkwadaa no nso dɔɔso ɛbɛhye. Okay nti ɛno hyeeɛ no a ɔsan maa wo sika 500 sɛ fa tɔn ɛm ɛno na nsɛm na anaasɛ deɛ wode kɔyɛ bodwa bodwa good nti woansua sɛbe nyansa wɔ first one no mu. Sɛ first one no wɔma wo didi wo dwa sika nim na ahye wɔwie a wɔba abɛbɔ ɔkwaadu sɛ wo nyɛ baa papa yɛma wo sika a ne yɛahye no nti sika na dwa no adɛn na wɔka sɛ yi a wonka nkyerɛ ne sɛ ɛno na wɔma wo yɛɛ no first one no a ɛhyeɛ no nti seesei deɛ wonyɛ no saa woanka nkyerɛ Mayɛ mɛka kyerɛ no a ɔse ɔno deɛ ɔyɛ adwuma no ne nsa ɛɛ sika wɔde bɛma mahyɛ mu. Wopɛ danseni bi to hɔ mɛma wo o because biribiara nna ho ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔboa enti maame asomasi tie m'asɛm yi bi ma me o Akua wo ne me yɛ adwen tie m'asɛm yi bi ma me ɛmaa no sɛ sɛ every day bia you have to learn something because wɔde asɛm wei kɔto mpanimfoɔ anim a yɛbɛka sɛ ɔna anyɛ. Yɛ ma bɛrima ma sika di dwa a, na wahye no. Wɔnom nso nka nkyerɛ wɔn sɛ sika no mu no, emu na modidie. Ɔnka. Enti nka sika no wani, wo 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 wɔbɛgye na wo de first one yɛ example a wɔse yoo, wɔnya adwuma ɔde bɛhyɛ mu. Woayi maame bi adanseɛ, maame tie bi ma me. Me kunu ma me adwuma sei, meyɛ a na ahye, wɔ ɔmeyɛ didi wɔ mu. Sesei wɔama me foforɔ, ɔsɛe didi wɔ mu nti sɛ biribi si na wɔkɔmpleni a, maame meyi wo danseɛ. Woanyɛ bi. Ɛna ɛno nso modidii wɔ mu na ɛhyeeɛ. Ɛna ɔsan bɛmaa 600 sɛ fa tɔ nsamina. Ɛna ɛno nso wodidii wɔ mu ɛna ɛhyeeɛ. Na adɛn, da bi ɔbɛma wo sika sɛ fa di dwa bi ɛna modidi wɔ mu. Ɛna bɛrima no nyɛ adwuma a modidi wɔ mu. Nti wɔkɔ a wɔma kɔhoma. Na ɔde ma me no ɛna kakra no na ɔwɔ six ɔnni sika biara wɔ ne ho. Nti me wi so wei bi na nkwadaa no kɔ sukuu a menya sika nfa ma wɔn nti ɛno ara bi na yɛ na yɛ na meyi ɛde ma nkwadaa no kɔ sukuu. Na ahye. Sika no nso nɔɔso o. Na sɛ wode 600 Ghana bɛdwene sɛ wobɛtɔ moko ne ntoosi a, sɛn na ɛbɛtɔ? Nkwadaa num. Nkwadaa num, atiefoɔ. Ne yɛ ma ɔba 600 Ghana cedis yɛ se ɛyi dwetire fa bɛfa moko ntoosi nyaadoa gyeene kakra wahwan kakra. Ɛnoa bia so na ɔbɛyi aduane. Nkoe so kwa bi wɔde wɔbɛfeɛ. Ɛdeɛ na ɛbɛtɔ ɛdeɛ na ɛbɛtɔ ɛna no ɛkɔ ɛkɔ ntoosi ɛtɔ wei baako sɛ. Nti wo kasa mu didi mu na bɛrima no wanyi sika a wanhwɛ a na ahye nkora num plus ɔbaa ne bɛrima nnipa nson ɛnyɛ asɛm ketewa saa o. Okay, nti wɔse wɔma wo sika bio. Mepakyɛ daabi. Nti efiri hɔ no na ne bo afu. Mepakyɛ ae. Nti no wɔnhwɛ mo. No wɔma me sika. Efiri hɔ Koraa. Koraa. Deɛ nkwadaa no de bɛkɔ sukuu. Nkwadaa no deɛ e wɔn ɔyi wɔn dwane na wɔn kɔ sukuu a na ɔde kɔ ahyɛ wɔn nsam wɔ kwan so. Na ɔde deɛn? Sika no kɔ ahyɛ wɔn nsam wɔ kwan so ɔma me bi. Na ɔno nso ba a ɔma wo sika saa na aduane no ɔno nso ɔba fie adeɛ na ɔdie. Ɛba saa no a, ɔno ɔnnidi, n'akonta hɔ na ɔkɔdidi. Yɛfrɛ no agya. Na nkwadaa no nso pɔn sukuu bɛduru fie, bɛsi dɛn na wɔadidi? Ne nyinaa da me so. Hmm. Ebia me maame me maame hɔ na yɛ na wɔn ti adidi. Okay. Nti saa ɛno na ɛma wokɔfa mpena no? Mepakyɛw. Um, wokɔfa saa mpena no na wo kunu atu kwan anaa? Mepakyɛw. Na ɔkɔ yi? Mepakyɛw na ɔkɔ ɛ. Ɛyɛ wo asɛm na na ɔkɔyɛ adwuma na ɔkɔyɛ adwuma wɔ ɛboa kwa. Wotumi nya ano ntɛntɛm. Ɔkɔdii nna sɛn wɔ hɔ? One month. Wɔkɔ wɔanya wo sika? Mepakyɛw sika wɔde maa me ne nsua me frɛ no me me esan me frɛ no ɔse ɔyɛ adwuma ne nsa nka sika. Ɔde sɛn na ɛmaa wo ansa a wotu kwan yi? 2 million. Okay. One nti bosome saa. Saa time nso na menyɛ na mene tɔɔ hwee. Na wonyim ɔba ɔtɔ so sɛn? Five no wei ketewa yi. Okay. Nti 2 million na ɔde gyaa mo nti ɔkɔɔ one month no nyinaa nso wansɛnde hwee. Mepakyɛ daabi. Okay. Nti aberanteɛ no a wokɔfaa no no na ɔte hene? Pakyɛ na ɔwɔ kuro kurom hɔ bi. Kyerɛ me kwan a wofaa so hyia no. Na metɔn ɛyi shower gel. Obi ma me shower gel sɛ mentɔn nti na ɔtɔ bi na me ama mede kɔhuu no. Daabi, ɛno deɛ woahu no shower gel. Yɛ dɛn na mobɛtwe mpena saa na mekyerɛ ho a? Mepakyɛ mmerɛ mekɔɔ hɔ no Bɛrima na yi wɔse wɔnim, ɔwɔ ɛnyɛ me sika. secret afei na bɛrima yi bɛhu. Obiara nim nti ɛdeɛ na Na ɛkɔ. wɔse ɔwɔ me sika de ɛyɛ adwuma ɛna ɔmaa me etu anamɔn sei no. Na sɛ ohuu wɔ na atɔn shower gel nti woyɛ adwuma nti sika bɛɛ biem na ɔde ma wayɛ adwuma. Na shower gel nyɛ obi dea. Obi dea koraa yɛ adwuma wotɔn anya so mfasoɔ sɛ bɛɛma no hu wɔ na wote hɔ ideally yɛ a wonyɛ adwuma bia no da bia wotwam wote hɔ da bia otwam ah maame wo ho yɛ me fɛ paa na adɛn na ayɛ sɛ da bia mehu na wotwam sɛ wonsu oh daabi bra sei ne sei ne sei menyɛ adwuma but in this case ohuu wɔ no wotɔn shower gel woyɛ Na obi deɛ na onipa no so obegyae ɛyɛ na ɔkaa sɛ ɔma me sika bi. Ɛna wɔyɛ no dɛn? Wɔde ma, wɔka sɛ wɔma me sika ma mede ayɛ adwuma. Ansa me na me na menya anyim wei. Hmm? Saa sa no menya anyim wei. Ɛna ɔkaa sɛ Mɛ, agye sɛ wo convince me ma me. Wo convince me a mente aseɛ da biara da because me bɛrima aba na metɔn adeɛ a bɛrima no ntumi nka nkyerɛ me sɛ mebɛma wo sika ma ade ayɛ adwuma ɛwɔ abere a metɔn adeɛ na adeɛ metɔn no nyɛ adwuma na meyɔ. Nti bɛrima no ahu ɔtaa tɔ shower gel ɛwɔ hɔ woyɛ adwuma. Ɛbɛkyɛ sɛ no ɔse me kunu no wɔ mpena. Kati deɛ si me wo tumi fa biribi ansie mi o na wo dɛ sɛ wohwɛ dada anaa mo hwɛ nyɛ bɔde aberewa dwo sa. Bɛkyɛ no ɔse wɔ mpena nti ɔkaa saa na adwene bɔne yɛ dɛ ɛbaa me tirim ma ɔmo de yɛɛ saa no. Ɔno ne se wo kunu Godwin wɔ mpena na ɔno wɔnim wo kunu Godwin. Ne wɔ ni no. N'adamfo no no. Mpakyɛ daabi. Wɔno nso firi kurom hɔ ara. Mpakyɛ ae. Ɛna wobisaa no sɛ kwan bɛn so na ohunu sɛ Godwin wɔ mpena? Na ne mpena ne hwan? Kyerɛkyerɛ mu. Mebisaa no sɛ ne mpena ne hwan, ɔno deɛ ɔka sɛ ɔbɛkyerɛ me no wankyerɛ me. Wankyerɛ me hɔ no. Hmm. Bɛrima ehu. Wɔse wo kunu wɔ mpena. Nti ɔno nso ne wo bɛda. Ae, wantumi ankyerɛ wo wo mpena no a wo kunu wɔ no, wɔse akyire yi wɔbɛkyerɛ wo. Na yɛde ɛho ma no. Mepaakyɛw, ɛhɔ no deɛ biribi hyɛ hɔ. Woanyi ama me, I no go go, I dey stay here. Saa tam no nso na nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me sɛ ɔwɔ mpena wɔ kurom hɔ nom. Na ɛyi sremuni bi to nzongo hɔ nom ne yɛ se ne mpena no no ɛma me te me te yɛ me kɔ ne nipa no ko ɛhɔ no nti ɔnyɛ ɔno no nko nti na ɔnyɛ wa ɔnyɛ ɔno ɛna bɛka akyerɛ me sɛ ɔno ɔwɔ mpena na nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me dada na ɛnu nkurɔfoɔ de nka aka akyerɛ me dada sɛ ɔwɔ mpena. Na ɔkɔ otu kwan biara a ɔkɔfa ɔbaa wɔ hɔ nom kuro no so. But wo nhunii. Sister nneɛma a yɛde yɛtie nyinaa na yɛdi akyire a sɛ nka ebi a obi abɛkeka mmarima abɔ so edu na enum na nsia. Ɛna ɔka sɛ na mema ne ɔma me sika mfa ntɔ aduane ne ntɔ mpaboa nhyɛ no ɛna ɔma me. Nyame adom sɛ na wotɔn ayi shower gel nkakra nkakra. Na obi dea. But at least mfasoɔ bɛnya one cedi bi wɔ so na wode ayɛ biribi nkakra nkakra one cedi bi wɔ so akosua. Ma. Ɛna. Sɛ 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 me na me nyim na me totɔ na me pɛ sika totɔ nneɛma. Saa berɛ no a ayi saa aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn deɛ ɔ ɔ ɔ Nana Nsi akyire hene yɛfrɛ no sɛn. Kɔn ɛyi mpomi Kɔmfoɔ. Deɛ menim ara ne kɔmfoɔ na menim din sɛ Akɔsi an ayi Akwasi anaa ayi yɛfrɛ no. Nana na yɛde frɛ no nti ne din deɛ me menim. Mpobi kɔmfoɔ. Mpakyan. Mpobi kɔmfoɔ. Mpakyan ma. Wɔ wɔyɛ kɔmfoɔ anaa ɛda ne so saa kwa. Wɔyɛ kɔmfoɔ. Paapa me ne wo deɛ o hey wo ne kɔfa bae me nya wo da. Wonim sɛ ayi akosua na sɛbi ɔmo nfa nkyɛn n'adwene wɔ fam kakra na wobɔ no adwene kɛseɛ wobɔ no adwene kɛseɛ ɛnyɛ sɛ wɔne Godwin yɛ mpena o maame wɔyɛ ne ho adeɛ Mpakyan ɛwɔ ɛwɔ abɔnte asɔre kɛseɛ dɛm abɔnte kɛseɛ wɔyɛ ɛho ɛyɛ asɔre dɛm na ɔbɛhyira ɔbɔ dɛm wɔ abɔntene nkurɔfoɔ nyinaa pu bɛhwɛe. Nkurɔfoɔ nyinaa pu bɛhwɛe. Enti yɛamfa no mfikyire. Daabi, daabi, Ɛne ma. na nyinsɛn Daabi, mfikyire. daabi, daabi. Ɔbaa ne mu. Ɔbaa warefoɔ. Na nana wabɛbɔ no adwene kɛseɛ wei kɔmfoɔ wɔ obi yere kɔmfoɔ aa nana madi wo ho yaw madi wo ho yaw papa obi kɔmfoɔ. Ɔbaa warefoɔ, kyerɛ sɛ woahunu sɛ ne ho kyere no nti wo bɛ take advantage no, ne ho kyere no nti wo nipa bɔnfoɔ papapapapa, wo sɛe fie, mammɔyɛfoɔ, efie gu ni. Ɔbɛyɛ ama n'adwene anna hɔ, na nana wo nso woanya deɛ, kɔnfoɔ woanya deɛ. Hmm. Ɔwɔ kunu. Hmm. Ɔyɛ ne ho adeɛ. Hmm, Hyɛ ne kawa. Woyɛ aware. Hmm. Na wobɛka kyerɛ sɛ ne kunu wɔ mpena. Hmm. Aha mepakye o. Kɔnfoɔ wɔ ne yere. Ma nansa yi ano awale. Ɛne sɛ no wɔwɔ ɔbaa wɔ hɔ. Ɔno nso wɔ mpena a ɛnkyɛ ɔne ne na wɔka kyerɛ sɛ wo kunu ɛwɔ mpena no wowɔ mmisa nso ɔno wɔwɔ mpena na awaware. Mebusa no ɔsɛ ɔnya nwale. But ɔwɔ mpena. Pakyɛ. Ɔhɔ no wanka. Mebusa no wanka. Hmm. Ne wɔ so wɔne obiara wɔ na nipa no ɔne n'agya. Nti wɔtaataa wo bɛyɛ abosome anaasɛ sɛn a na wogyaa wo ho de maa no? Ɛkyɛ yɛ kakra. Bɛɛ. Bɛɛ 7 months. Ɔbɔ enu. Enu nu nu. Ka no kora kyerɛ me na enu. 7 months ansa na wobie mu de ama no. Ɔboa. Wɔsɛ ɛbɛduru. Wogye di? Okay. Eti before ɔse wo kunu wɔ mpena wo but wantumi ankyerɛ wo mpena korɔ ɛɛ wɔ baa korɔ ɛne ade but esan sɛ wasan tete bi dada nti ɔno bɛka yɛ no wote aseɛ ɛdeɛ na ɛhyɛɛ wɔ abufuo sɛ neɛ saa deɛ a wo nso wo ne no bɛda. Ya mebisa no sika wamfa ma me no nti na ɛhyɛɛ me abufuo no. Na sɛ dadaada nyinaa na wobisa no sika a na ɔmfa ma wo ɛnso na ɛnhyɛɛ wɔ abufuo ma na nkɔfa mpena. Menyem na wɔma me sika nkɔtɔ no ma wɔnyɛ. Na kyerɛ sɛ nana no hyia wɔ no na anyem. Akosua, nana na eh, na kɔnfoɔ mpo bi kɔnfoɔ ohyia wɔ na wɔnyem. Okay. Um, na wanya bosome sɛn? Na wanya bosome 3. Bosome 3. Mm, I see. But na Godwin yɛ aware na wabɔ no amaneɛ sɛ wonyem bosome 3. Okay. Nti bosome 3 no mu ɔse wo pɛ wo kunu yɛ sei before a from day one ɔstarte se wo pɛ a wo twi ne mu ba bosome nson ansa na wo ne ne da no hwɛ bɛn na na ɔno na ɔde hwɛ woɔ? Metie no wo de ahokyerɛ na ɛkɔɛ according to wo one wei ne ka kyerɛ wo sɛ wo kunu wɔ mpena ɛhyɛ wo abufuo ɛna mmienu ahokyerɛ nti ɔno hwɛ papa bɛn na na ɔhwɛ woɔ? Na me wɔne me wɔfa me baako pɛ an antoa so antoa so ɔfa ɔma me sika ma ne kɔ tɔ nneɛma kakra. Ayɛ kɔmfoɔ. Mpakyan. Na woma akɔmfoɔ hunu sɛ wonyim abosome 3. Mpakyan. Ɛberɛ a ɔka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ woɔ na wo kunu wɔ mpra wo nso twe bi no. Mpakyan. Kɔmfoɔ hunu sɛ wonyem bosome mmiɛnsa. Ɔhwɛ ma wowo yɛ ansa wɔde ne ho ka wo anaa? Mebakyɛ daabi. Na menyem 3 months. Ɛne ɔne wo daeɛ. Woka dabi ebia na bere a ɔne wo daeɛ no deɛ ne wɔnim sɛ ɔnyem na mmom no akyire yi ɛna abɔ no amaneɛ sɛ wonyem anaa? Anaa ɛnyɛ saa na ɛbɛyɛ no ni hɔ. Anaasɛ wo maa ne hunu sɛ wonyem ɛna ɔse still ɔne wo bɛda. Me ɛhɔ no deɛ menim ba manka nkyerɛ no sɛ menyem ɛhɔ no deɛ na menim. Na Me a manka nkyerɛ no. Daabi nkasa nkyerɛ me. Wo se ɔmaa wo sika ma wode kɔtotɔɔ even w'ahoɔ wo nneɛma bi. According to wo nso ɔne wo daa baako pɛ. Sɛ wɔne wo daa baako a wommɔ no amaneɛ sɛ na wonyem. Ɔnim sɛ wonyem nti ɔmma wo sika nkɔtotɔ awoɔ ho nneɛma. Wɔnim sɛ ɔho nyim nti na ɔma wo sika sɛ kɔtotɔ awoɔ ho nneɛma. Mepakyɛ daabi. Wɔne wo da mprɛ dodoɔ sɛn? Baako. Wogye di? Mepakyɛ ɛno. Ah, ɔne mene no da baako. Ɛwɔ hene fa? Ne hɔ. Ɔno ne fie. Adɛ ɔno nkoa na ɛteɛ? Mepakyɛ. Hmm? Mepakyɛ. Okay. na baako pɛ wɔne wo daa baako pɛ ɛne ɛsɛ ɔno nso na ɔnyɛ serious a wɔne wo wɔne wo bɛyɛ ɛtu anamɔ na mmom ɔpɛ wo bi na adi wɔ kɛkɛ anaa akosua mene wo o ɛnyɛ mene wakuma o ɛnyɛ mene wo maame o because saa berɛ no ɔmu ne hɔ sɛ nyɛ asɛm na ɛsii yɛ anka saa deɛ wei nyina kɔ ɔma nti mo ɔmu nyia no ɔma wo ankasa na yia no Ne fie wɔ obiara nte hɔ. Ah, na obiara obiara nte hɔ. Wɔ wɔ ne fie anaa wɔ han dan. Ɔwɔ ne fie. Wɔ wɔ na ne mma nni hɔ. Ah, ne ba yɛ baako pɛ. Ne fie yɛ one room pɛ. Ah, self contained. Na ɔno nko aseɛ na ɔde koko wura hɔ da koro pɛ na ɔno ɔda ɔno da no wanka nkyerɛ wɔ sɛ ase wɔn ho san bi te sɛ wɔnyam. Mepakyɛ hɔ no wohu yi. Exactly. Nti nka nkyerɛ me sɛ wɔ so na wɔnim sɛ wɔn. Ɛhɔ no wohu yi. Bosome mmiɛnsa na ɔne wo dae. Na wo Akosua, wonyim bɛrima bi ba bosome mmiɛnsa na ɔne bɛrima foforɔ ɛrekɔ akɔda agu soɔ no, wo yam mpo anhyɛ wo. Akɔ mi bi so asɛm oyi ano ne. Ɛdeɛ na na ɛha wo saa berɛ ne saa no. Mbakyɛ me ho kyerɛ me. Wo ho kyerɛ kɔnfoɔ ma wo sɛn? Ɛne nka ɔno wa me 200 cedis. Mhm. Na ɛtɔ so mmienu ɔma wo sɛn? Na ɛtɔ so mmienu no na meyɛɛ sɛ mepɛ bosea akɔ ɔtɔ nneɛma. Na ɔmaa me bi. Ɔma wo sɛn? 300. Ebiem. Mpakyɛ asa. 500 Ghana cedis. Mpakyɛ. Mepakyɛ 500 Ghana cedis na ɔde ma awɔ no etumi kum w'ahokyerɛ no sɛ sɛ wodi sika to mpa da. Akɔ mi bisa wo, ekum w'ahokyerɛ no? Mpakyɛ daabi. Wo ho da so kyerɛ wo? Mpakyɛ ae. Wɔbɔ wo dwetire? Daabi. Ɔhan dan maa wo? Daabi. Ɛno ara no no. Akosua, 500 Ghana cedis. Still a wo ho kyerɛ wo. Ahokyerɛ no ɛmma a wode kɔkɔ faa bɛrima no. Ahokyerɛ no na ada so wɔ mu. Kosi ankosi. Nti sɛsɛi wonya afaso anaa wabɔ ka. Wei nyinaa woantumi ansusu ho ankyerɛ wɔ bia wakuma ɛwɔ ne no nyɛ fine anaa? Ɛno yɛ fine paa. Ah. Wɔyɛ secretive ɔn. Ah. Ah, nkoda num. Nkoda num. Na ebegya wo se ya. Nana wo nipa bɔnefoɔ meka mekyerɛ wuo biem. Wɔ ba apemfoɔ, wɔ ba a wɔanyem abosome mmiɛnsa, kɔmfoɔ, mo koraa mo deɛ nka modi mo ho ni. Mo deɛ eh, kɔmfoɔ bɛgyegye nkurɔfoɔ sika deɛ wɔ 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 wɔtwa ne ho frɛdɛ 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 sɛ ɛ atɛ hwee ne hɔ. Kɔfa wɔ bi ba wɔ wɔ bi yere a wanya abosome mmiɛnsa nyem na ayi wo kunu na nyem woɔ nti Wo nso wonyɛ adwuma ahokyere wo ɛna wonyaa 300 Ghana ɛna wode kɔtɔɔ nneɛma bɛrima no baayɛ no wammisa baabi a wonyaa sika no de kɔtotɔɔ nneɛma no wammisa mm. Nti na ɛyɛ dɛn na wokora wo ne nana gyae yɛsɛ wei deɛ nka mo bɛtwe mpena nti ɛyɛ dɛn na baako pɛ wokɔɔ hɔ na ɔse ɔne ɔna bi ma ɛhɔ no mankɔ hɔ bi ade wo ho ano ɔntaataa o mpakyerɛ bi. Mefiri hɔ no mankɔ hɔ bio. Wanya deɛ ɔpɛ awie. Okay. Enti ɛyɛ dɛn ɛna bɛrima no bɛhu no akyire sɛ wafa n'akyi? Ɛhɔ no ɛyi nakonta nakonta na ɛfrɛ ne ba no amaneɛ sɛ mesɔre a mekɔ kɔmfoɔ no hɔ. Wosɔre a wokɔ nti na nyɛ baako. Ohun me da kɔ pɛ na ɔno no kaa sɛ menhwɛ me ho yie. Nti ɔkaa saa no mankɔ bio no mennim deɛ ɛyɛɛ ɔno no frɛɛ bɛɛma no ka kyerɛɛ no. Ɛna kɔmfoɔ ne wo da na ayi na n'adamfo no ɔtetɛ nti wɔyɛ kɔmfoɔ nti ebi koraa na wode w'asɛm bi na ɛkɔto n'anim a wɔbɛsi dɛ yɛhunu wɔn nso ɔgye nipa ɔyɛ kɔmfoɔ. Sɛ ɛwɔ no ɔno ɔno no ɛka ɛfrɛ no ka kyerɛ ɔno no de nka sɛ mepɛ. Hwan? Ɛyɛ agya ɔno n'akonta no. Ɛma me ma ma mante aseɛ ama no. Mante ɛhɔ no mante aseɛ ama no nti emu menim sɛ ɛmo ho ɛho yɛ a ɛno na ɔde wɔde yɛɛ saa no. Mabie m'anum. Akonta, ɔno no yɛ eh, Godwin. Ɛnyɛ ne nua like sɛ watu kwan aba te sɛ bi a me mefiri baabi aba aba nti mede wɔn ayɛ m'abusua saa na adeɛ no teɛ. Nti ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me kɔda no ɛma ɛhɔ anadwo no mefrɛɛ bɛrima no ka kyerɛ no sɛ sei na n'akonta ɛka. Nti akonta no yɛɛ Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne sɛ wo kɔda. ɔba fie ɔka sɛ ɔmentwɛn ɔba fie a ɔbɛka ho asɛm ɔbaeɛ nso wantumi anka ho asɛm bio. Godwin nni bɛ obi a wafa no te sɛ busuani no fa sɛ ne nua no. Wɔno se wo pɛ a na ɔpɛ so ɔne wo da. Nti me to me mɛtumi aka sɛ Kasa ɔne gu ne da. fidie no ma me. To me no me a nka mɛka sɛ ɔne ne no so da bi. Ae. Ae me ɛba no saa no saa na medwene sɛ watumi asi me pɛ deɛ a ɛndeɛ ɔno nso ne me daeɛ. Ah wɔse wo pɛ nsa na Ah. Godwin bɛhu anaa Godwin ware wo ɔne wo te fie baako na Mepakyɛw daabi. Mm, ɔware ne yɛ a. Daabi deɛ nkyerɛ me mu. Menyim wei na Na ɔno menyim nso wei na bɛkaa na saa. ɔno nso kaa saa. Wonyim Ah, last born ɛndeɛ yi a. Mepakyɛw ɛndeɛ sɛ ɔmo mmienu. Ɔno nso kaa saa kyerɛɛ me. Sɛ wɔpɛ ɔpɛ so ɔne wo da. Ɔno koraa no kɔgye me nɔmba wɔ me nua no hɔ. Kɔgye me nɔmba firi me nua no hɔ na ɔde frɛɛ me. Sɛ menhyia no. Wɔfrɛfrɛ me saa, wɔfrɛ me a na makate no, wɔfrɛ me a na makate no. Nti akyire yi, ade kyeeɛ no ɔno yɛ sɛ adɛn nti na ɔfrɛ me mamma na mese, mehyɛ da kaa sɛ, ne wo panka ɛtetɛ me. Nti ɔsɛ ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ wo panka yie paa na ɔnyɛ. Ɛna mese yoo. Opanka no nso yɛ hwan? Ɛyɛ onuabaa ekunu. M'akyiri ba mmienu okunu. Wo akyiri ba mmienu kunu ne ɔtaataa wo. Saa na papa no ɛka. Okay. Na wogye di sɛ ɔno ɔne wo anadeɛ? Mpakyɛ daabi. Ɛna wobɔ wo kura amaneɛ sɛ akonta pɛ sɛ ɔne wo yɛ sɛ wanka ho hwee? Wanka ho hwee. Mefrɛ no fon so ka kyerɛ no wanka ho hwee. Enti ada no a wokɔ kɔmfoɔ hɔ no akonta hu? Wɔhu me. Sɛ wokɔ wura kɔmfoɔ dan mu? Ɔno koraa na ɔtɔ adeɛ na merekɔgye na ɔde hyia me. Na ɔkɔkyekye ne nantwie wɔ side hɔ nom na ɔde hyia me na ɔfrɛ me. Na kɔmfo atɔ adeɛ a worekɔgyeɛ? Merekɔgye. Watɔ deɛn na na wokɔgyeɛ? Na watɔ ntoos. Na merekɔgye mekɔ mekɔɛ koraa na ayɛ sɛ wɔde agya maame bi wɔ fie hɔ na wɔde agya no. Nti megyee a mereba no na ɔfrɛ me na ɔse mekɔ na mese mekɔgyee sika wɔ Nana hɔ. Ɛna ɔse me menhwɛ me ho yie paa. Ah, wokɔgyee sika wɔ Nana hɔ sɛ de Nana Mekaa kaa sɛ ma wo sika? wɔtɔɔ m'adeɛ na merekɔgye ho sika. Ɛna ɔse menhwɛ me ho yie paa na ɔno deɛ Ɔna mebisa no sɛ adɛn no nti ɔno wanka biribi ankyerɛ me ɛna me na metwi faa no so na meyɛ dɛ mekɔɔɛ baa fie. Akonta ne nana fie bɛn? Mpakyɛ yɛ bɛn. Nti ebetumi aba sɛ anadwo bi wokɔhyɛ saa da no a wokɔhyɛ hɔ no wohu ɛɛ because wotɔn adeɛ Ɛna wo nso woka kyerɛ no sɛ kɔmfoɔ atɔ adeɛ na wo wokɔgye wo sika nti nka ɔn suspect wo na ɔbɛfa phone afrɛ wo kunu because wanhunu sɛ papa no ɛne wo da meboa ok nti wo kunu se sɛn na akontase kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Ɛhɔ no deɛ me menim asɛm korɔ ɔka kyerɛɛ no. Wo kunu bɛka kyerɛ wo sɛ straight sɛ. Ɔbɛka kyerɛɛ no me bɛka kyerɛɛ no nti ɔmmerɛ a ɔne me yɛ ntɔkwa no koraa no ɔse makɔfa mpena no me na menoa aduane a ɔno no ɔnni. Mennoa aduane a ɔnni. Me wɔ me nsini no ɔmma. Ɛwɔ efie no wɔ n'afie. N'akonta no na ɔsan kɔdaeɛ. N'akonta ama ne dan no watim. Nti mmerɛ a wɔguu awɔden no koraa no, saa da no na ɔbɛsesa nnoɔma anadwo berɛ bɛyɛ ten mu hɔ na ɔbɛsesa ne nnoɔma de kɔɔ n'akonta no hɔ nom. N'akonta ma ne dan baako a ɔno no tim. Na Ɛna meka meyɛɛ kyerɛ sɛ sɛ. bɛrima no kɔɔ baabi ɛna yɛka kyerɛɛ no sɛ because akonta no deɛ Wanhunu sɛ ayi kɔmfoɔ ne wo da. Mpakyɛw. Enti deɛ mimi yɛ sɛ bɛrima no kɔɔ baabi ɔso n'adwuma nkɔ so anaa nyɛ saa? Saa na bɛrima no kae. Me hɔ no deɛ ɔno wanka ankyerɛ me sɛ wakɔ wakɔ baabi ama me menim ho bi ɔhɔ no wanka ankyerɛ me makumaa no na makumaa no hɔ na makumaa no ɔfrɛ no ɔka kyerɛɛ no. Okay. Nti wo wɔfrɛɛ wo wo mmom ɛna ɛka kyerɛ wo sɛ wakɔ bɛ wɛ wɛ n'adwuma nkɔ yie na wakɔ baabi. Wakɔ baabi. Okay, meba. Ama. Mommy. Nfa me wura mu odwom brɛ. Abusua Guanbe Herbal and Homeopathic Clinic agu so a ɛreka wo sɛ bra na ɔnsa yadeɛ na ɔntu aseɛ koraa one time ɛmfa mma wo treatment bi. Ɛna ɛdi nkɔmmɔ Akosua Pokuya ɛna me ne no ɛdi nkɔmmɔ Ɔmaame ɛwɔ ha Ɔbaa Konadu Yiadom Ɛna afei n'akumaa ɛɛm ɛyɛ ɔbaa Gifty ɛɛ wɔn nso ɛwɔ ha sei na mekenkan ɛde ɛma mo ɔse good afternoon Marcos Nana Agyei ɛɛ me din de Nana Agyei metie mo live ɛde firi Kurofrom ɔse yee me nua Akosua wayɛ mistake kɛseɛ paa o okay ɔse mama please my name is T-Many only Ghana girls will do this okay wɔn nso Message no no wei deɛ wamfa ne di amma wɔse hmm wagu ahome kokoɔ. Akosua, ɛm ɛberɛ a ɛɛm Godwin ɛbaeɛ no from bi a bosome mmiɛnsa no ara to bosome nkron a wode woeɛ ɔne wo dae? Mede woeɛ no, mepakyɛ. Ah na sɛ wose ɔbaeɛ no na ɔnni w'aduane ɔnna fie hɔ ne ade nyɛ saa na na woka? Ana ɛyi asɛm no ebesi ara na na ɔyɛ saa no. Asɛm bɛn na na ebesi a ɔyɛ saa? Na wɔse makɔtwe mpena no. Ɛnti ɛnyɛ ɔbaa yi ara na ɔbɛtee sɛ wakɔtwe mpena? Wɔne wo tenaa kakra? Okay, na ɛno no ɛna me na mebisaa sɛ no wɔse wan na ɛkaeɛ? Because sɛ obi wu a nka ɔba onipa korɔ no koraa nka onipa korɔ bɛfrɛ no phone so aka akyerɛ no nti nka ɔbaa yi ara ne bo bɛfu ka wɔne wo nna ne adeɛ adeɛ koraa. Enti bere bɛn na wɔbɛhunu yɛ? Na wɔse hwan na ɛkaeɛ? Me koraa mebusaa no because ɛyɛ agya na ɛbɛka na konta agya. Mebusa no koraa na no wɔn fii mi. Mebusa no na wɔn fii mi na wɔn na fie. Onua dwan awu na wɔn nsi no nneɛma. Ba ne ɔno da. Na konta mepa kyɛ daabi. Ne wɔn ne me nda. Na konta na maa ne dan a no wɔ dam. Na konta na ɔbɛsɛn me pɛ no. Wɔn na maa ne dan a no wɔ dam. Ɔyɛ ɔdware yɛ biribiara nyinaa. Ɛno no yɛ berɛ a wɔbaeɛ no o. Wɔbɛduruiɛ no ara. Mepakyɛ aa wɔbɛduruiɛ no ara. Ɛnna deɛ ne bo afu deɛ neɛ sɛ nka ɔne wo nna. Nti bere bɛn nti na mebisa wo sɛ sɛ wɔtee no wɔ hɔ sɛ woafa n'akyi a, ɔbaeɛ a wonni w'aduane a ne bo afu nka ɔne wo nna akɔpem sɛ ɔbɛwo wo. But ɔne wo dae. Ne kyerɛ sɛ ɔne wo da no ne wɔntee. Ne wɔntee. Ɔne me da no wɔntee. Enti wonya abosome sɛn ansa wɔbɛte sɛ woafa n'akyi? Buronya mu yɛ mu na ɔtee me ho. Na kyerɛ sɛ wɔtee ne wawo. Wawo ama akɔyɛ koraa awia. Buronya mu yɛ mu na ɔbɛtee. Ka ne saa. Wɔtee ne wawo ama akɔyɛ no koraa awia. Okay, enti akumaa ɔse wɔtee ne sɛn? Hmm. Mama kyɛw sɛ. Bɛrima no tee sɛ wɔne kɔmfoɔ akɔda. Hwan na ɛbɔɔ no amanneɛ? Ɔse kwan bɛn so na ɔfaa so Ah, hui? Mampɔkye o, mewɔ hɔ na recording bi bae. Nti meyɛ recording no deɛ, na ne kunu deɛ me ne no kasa. Ɔtumi kasa fa bi a me koma sei na ɔyɛ, sei na ɔyɛ. Na deɛ ɛyɛ a na meka kyerɛ sɛ ɔde ɔnya aboterɛ wɔ ne ho. Nti mewɔ hɔ nom ara na me kuma, me kora baako ɛbɛka kyerɛ me sɛ Wɔafrɛ no nsɛnsɛm yi a ne soa baako afrɛ barima no abisa no deɛ ɛrekɔ. Nti ɔno koraa nso de pakyɛw rema barima no sɛ wo deɛ ɛbɛyɛ anka ɔmbra fie. Nti ɛhɔ ara na barima no kɔyi tum deɛ ɛne saa deɛ recording bi wɔ hɔ nti no maame no ngyina ɔntie deɛ ne ba no ayɛ. Nti ɛno mu na girl no de recording no baeɛ ɛna me nso metie. Nti kasa no mu recording no mu no ɔse ɔhyiaa papa bi. Hwan na ɛyɛ recording no? Recording no barima no de recording no sɛndeɛ nti ayɛ sɛ Wowɔ hɔ a na wobisa sɛ ebia ɔyɛ ne family a na wasɛne recording no ama wo sɛ tie deɛ ɔno ɔbaa no ayɛ. Nti me metie recording no mu no, ɔse wakɔhyia papa bi na papa no se ɛɛ deɛ ɔrefa mu deɛ ɔrefa mu no nyinaa no ne yere nim ho bi nti ɔba a ɔmmɛbisa ɔbaa no. Nti no mete no oh ɔne no di nkɔmmɔ. Ɛma ɔbaa no nso ɔkaeɛ no, ɔno nso kaa saa kɔmfoɔ no ne nyinaa wɔ mu, ahyɛseɛ no nyinaa, m'akumaa no kaa ne nyinaa wɔ recording no mu. Okay, enti um, yɛbɛba na yɛntie recording no a eh, na yɛka ho asɛm sɛsɛi no, yɛntie emu nsɛm no bi na eh, yɛ, yɛ, yɛnte aseɛ. kwan a bɛrima no faa so ehunuiɛ. Ɔse I'm Ellen, Mama Akosua, eh, Mama Akosua Pokuya is the cause of the problem. Enti um, yɛntie recording no. Hello. Hello. Ah, na me se asɛm wei no yɛaka biribiara wie. Ah, ɛna ama biribiara asi. Wei deɛ mesrɛ wo ɛno deɛ mentumi nka sɛ medi medi atom anaa mentumi nka me mpanimfoɔ no a wɔdi me. Ɛnyɛ Tweediampɔn na ɛkura me nkɔm a. Ɛda asɛm. Wote dɛn? Wopam akyɛw. Wonim sɛ anamɔn a wotuiɛ no, ɛyɛ owu asɛm. Ɛnyɛ Tweediampɔn na ɛkura me nkɔm a anka mawu. Menam a mekɔ ba no mepere wo ne nkwadaa no ne yɛn nyinaa yɛ yiedie. Me mepere yɛn nkunimdie ne yɛ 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 yɛn nkɔ anim no, wo pɛ yɛ downfall. Hwɛ the way a wosi maa m'adwumasɛm yɛɛ basaa wɔ kurom ha. Metumi tena ase, ɛtɔ mmerɛ bi a metumi te nisuo saa a wonim wonim deɛ ɛkɔ biara. Wose dɛn? Nsɛm pii. Nsɛm pii. Ɛne ɔbɔnefoɔ koraa no a wayɛ wo saa na wama wo ho, wo ankasa so wama wo ho kwan sɛ ɔsaa ɔbɔnefoɔ no nyɛ wo saa no, ɛsɛ wo ara. Ɛsɛ wo ara. Wonam na woka sɛ, M'akonta agya na ɛkeka wo ho nsɛm kyerɛ me. Ebi nsii da. Ommbue n'ano nkaa wo ho asɛm biara nkyerɛɛ me da. Ɛyɛ memory card a mede hyɛɛ mu no na ama mahu wo to. Ɛtɔ so ma no yɛ mmienu. 2 months ni. Ma menka nokorɛ no nkyerɛ wo. Getting to 2 months ni. Meklaa wo wɔ fie sɛ merekɔhwɛ adwuma. Ɛna mekɔhyiaa papa bi wɔ kwan so. Ɔka kyerɛɛ me sɛ. Aberanteɛ, worebrɛ. Wo haw ne w'amanneɛ a wonam mu nyinaa no, wo yere nim ho bi. Woyɛ obi a woyɛ nimdefoɔ, wosuro Nyankopɔn paa. Adwuma a ɛkura no nso, wonim adwuma. But still, ɛnkɔ yie, wo yere nim ho bi. Memmra na memmɛbisa wo. Anaa nso sɛ mepɛ a, memmisa wo. But ma memfa me ho nka wo. Saa ara bɛyɛ one month anaa 2 months na menhwɛ deɛ ɛbɛsie. Ana matu saa anamɔn no. Sɛ wobɛ calculate asɛm no a mereka akyerɛ wo no a, mede wo mede me ho kaa wo no nna dodoɔ sɛn ni? Hwɛ deɛ asie. Na hwɛ seesei ara nso the way a nneɛma asi rekɔ yie. Nnɛ mewɔ hɔ a na oyi afrɛ me bɛhwɛ adwuma wɔ ha. Obi adi me ho adanse akyerɛ me seesei na mekɔ na meba. Ne nyinaa so no, it will come to be, ɛrebɛyɛ adwuma a makeka ɛka saa nnwuma no nyinaa ho asɛm a merebɛyɛ. Nti ɛma mehu no sɛ ampa ara ɛyɛ ma me downfall ne m'ahweaseɛ nyinaa afiri wo. Nti sɛ woatumi ama wo ho kwan sɛ ɔsɛefoɔ no ne m'atamfoɔ mfa wo so ma me daakye nyɛ basaa deɛ a, wonyɛ nipa a ɛsɛ sɛ metumi ne wo tu anamɔn bio. Nti saa apakyɛw no hwanhwan ne su no ahwanhwan a wode bramram me so no, ɛto gu. W'ankasa wonim me, me ne me ne wo te no, wonim m'akoma, mesɔre m'abufuo so a, woboa. Nti sɛ woatumi atu saa anamɔn no atia me deɛ a, Woyɛ me tamfo kɛseɛ wɔ wiase afanan nyinaa. M'abusua, me maame, me nua baa, me wɔfaase anyɛ me sɛ wo na wobɛyɛ me. Woboa. Ɔbaa a me mate sika ayɛ wo ho adeɛ sɛ me ne wo retena abɔ bra na asi yɛ yie no, woama ho kwan sɛ ɔbɔnefoɔ no mfa wo so nyɛ me. Ah, Akosua, gyae. Deɛ woreyɛ no na worebobɔ ho. Wowɔ he? Huh? Te wo ho na yɛnkasa, mempɛ sɛ obiara bɛte nkɔmmɔ no. Na mese nnora no, na mebisa wo sɛ, yi w'akoma mu na ka nokwasɛm biara a ɛwɔ ho. Woka a, me, mede bɛkyɛ wo. Ɔsaapakyɛw a wopam no ma ama mabotow ne adeade. Nti ka nokorɛ. Yima, ɔyɛ me ba anaa ɔnyɛ me ba? Hello? Ka, metie o. Wɔse. Mhm. Nna yɛɛ dɛn? Me memfa nto speaker out o, na me nso memmɛn obiara, nti kasa metie. Ɛyɛ me ne wo ntam asɛm. Kasa metie. Na woka deɛ mante no yie o, ɛne sɛ bɔga frɛ me nti mante deɛ wokaa no yie. Me ɛyi ɔn sɛ me me ka kyerɛ wo sɛ ɔse ɛɛ mebɛwo me mebɛwo a ada sɛ mefim anaasɛ akɔrɔ no bɛfirim. Akos, deɛn na ha wo? Hello? Akos, deɛn na ha wo? Biribi ha wo wɔn? Na nyinsɛn a me wo saa nyinsɛn no mengye ntom da akwadaa no yɛ kɔmfoɔ no ba. Me mɛbɔ ka wɔ Yima ho na makɔyɛ DNA ansa na mɛte me ho ase no mɛkɔ akɔyɛ DNA ansa na mate me ho ase sɛ akwadaa no yɛ me ba. Because nsɛm a me papa no frɛɛ me a ɔka kyerɛɛ me no, me mɛkɔ akɔyɛ DNA. Ne asɛm a mebisa wo a wompɛ sɛ wobɛka nokorɛ a wode ne nam, wode wo nwan ne adeade sɛ mmom ɛyɛ me dea na wokɔɛ ma aberɛ a Yima da wo yam no ɔno nso ne wo dae. Adɛn w'abusua no wɔn agyimi wo anaa? Na nyinsɛn a meme ne wo anyem no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ meme ne wo anyem na wode akɔ sɛ kɔmfoɔ no ngugu so ma wo. Aha! Hmm. Akosua, ah, Awurade Nyankopɔn. Ezra 94.1 FM Ezra TV makosɛm dwumadie wohwɛ ɛna wotie no nti akosua Wɔde pempem wo ara na wogye ne nyinaa mu gu hɔ mu a. Ako. Ne wɔbɔ hu anaa na osuro. Wɔhunahuna wo anaa. Mpakyɛ na ɛkɔyɛ no no. Yɛ deɛ na kɔyɛ yɛ me na mbisa na ka. No ɔse na me pa na kyɛw sɛ ɛnyɛ hwee deɛ. deɛ asi bia ɔmfa nkyerɛ Wɔ me. start no ɔstartee ne sɛn sɛ bi akosua makɔ ha akosua wɔ bi Ɛhɔ no sɛ wanka ankyerɛ me. Me de woyɛ na ne yɛ sɛ. ɛdeɛ na obi saa wo a wo startee sɛ woka w'anomu asɛm. Abusuafo recording no wɔ hɔ nti. Me ɛhɔ no. Ɛhɔ no ɔse ɔhyia obi ama no aka asɛm akyerɛ no sɛ me me mafa n'akyi. Ɔbusa me nti ɔfrɛ me ɔbusa me meka nokorɛ no kyerɛɛ no ɛpaa no akyɛw mepaa no akyɛw ansa wantie ɛna mede kɔtoo ɛfɛ ne sɛ yɛn asɔre baako anim ɛna yɛn asɔre baako frɛɛ no paa no akyɛw ɛde ma wɔn sɛ Steven deɛ ɔyɛ ano gyaa na ɔbɛsɛ ɔgyaa me ɛna me sɛ saa gya hey ɛna wode kɔto w'asɔre baako anim saa berɛ na wo maame ne wo papa kɔe ɛna wosan wo maame ne wo papa na ade kɔto wɔ asɔre bɛn na akɔ ɛna ade kɔto asɔre mpanimfoɔ anim maame baako bi wɔ na ɔte bɛn me na mede kɔto n'anim na wo maame ne wo papa saa berɛ na ɔmo kɔe Wɔn wɔ kurom hɔ bi. Adɛn na wo ne wɔn nyɛ fire no? Mpɛsɛ na me ne wɔn yɛ fire. Wɔse ɛhɔ no me metaa kɔ maame hɔ dodo nti wɔn mpene. Ɛnyɛ wo taa kɔ maame hɔ asɛm. Wei asɛm na aba. Na ɛberɛ a wonyɛ sika ma wɔn no turo bi ɛnyɛ ɔmaame na ɛma wo sika. Ɛnyɛ ɔmaame na turo bi ɔtɔ aduane ma akwadaa. Nti nti asɛm aba na wafiri wo maame ne wo papa hɔ na wakɔ akɔka akyerɛ wɔ bi foforɔ. Ɛna ɛyi ɛ ɛ yiadɔm bɛrima no nso wɔtee saa nsɛm wei nyinaa no wɔ wɔama mo hɔ ama amɛka akyerɛ mo sɛ deɛ mo ba no ayɛ ni. Ma ma daabi deɛ mete ara sɛ wɔde kɔ m'abusua panyin anim mekɔ a na wɔn abɔ dwa a wɔn ka asɛm mɛkɔ a mese me mentena hɔ antie asɛm no bi ɛna me maame ba me maame baako sɛ me deɛ menya aboterɛ deɛ ɔde baeɛ bia menya aboterɛ na mentie na metena hɔ a metieɛ. Mekɔ no wɔn abɔ dwa a wɔde asɛm ɛkɔ so nyinaa mekɔ a wɔn wieɛ no mefrɛ yɛfrɛ no sɛ wɔmmra fie deɛ akɔ so nyinaa yɛbɔ ato agu wɔmmra fie na ka yɛntena ase ɔpapa mo nkumaa no wɔ baabi wɔn aba na ka yɛntena asɛm no so na yɛnsiesie ɔka kyerɛ me sɛ wɔni anammɔ bi a wɔretu aba yɛ hɔ. Na kyerɛ sɛ saa berɛ no koraa na yɛkaa sɛ kɔtra mu bie na wo kunu koraa nka ho bi. Daabi ma. Woaba abɛgye awadeɛ na wo ne wo kunu nte mu bi. Maa no ɔte mu. Enti deɛ nti na asɛm woasie no woantumi anni kan ammɛbɔ amaneɛ mpo koraa ansa na abusuafoɔ mo nyinaa moahyia na woadi nkan akɔ abusua hɔ koraa a wo ne wo kunu monte mu bi? Adɛn, berɛ a ɔne mo ba yi teɛ no, sɛ asɛm si na wɔbɛbɔ mo amaneɛ a, ɛyɛ a na motaa mo ba no akyi anaa? Enti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no? Maa, mpakyɛ, daabi. Na ɛm, ɛberɛ a, ɛ, Akosua, berɛ a wɔtee saa asɛm wei no, wɔkɔɔ ɛyi, kɔmfoɔ hɔ. Wo kunu no kɔɔ kɔmfoɔ no hɔ kɔbisaa no sɛ, Sei ne sei ne sei na mate sɛ wo ne me yere ayɛ. Mepa kyɛ daabi, wankɔ hɔ. Na ɔbɛgyaa no, gyaa na ɔpɛ sɛ ɔgyaa no. Enti ɛberɛ a mo ne mpanimfoɔ no kɔkɔhyiaa wie ɛ, mokɔhyiaeɛ no, ɛdeɛn na ɛkɔɔ so wɔ hɔ? Yɛkaa sɛ tena mu bie no, woankɔfrɛ wo kunu ammɛka ho? Mpakyɛ daabi, Ana meyɛɛ woankɔfrɛ wo sɛ. kunu ammɛka ho? Ma meyɛ sɛ nipa no ɔnte apɔ, ɔyare. Enti deɛ eh, m'abusua panyin no agye koraa kɛnsɛɛ hwee. Ma deɛ m'abusua panyin no agye akɛnsɛɛ hwee na kɔ ɔgye wie na kɔ waba. Agya, ebi a wogye hyie, eh, w'ase gɔɔden, wɔde nsa aba, enie. Ebi a w'ase gɔɔden, wɔde nsa aba, enie. Nti nsa no nie, sɛ ɛyɛ ne dɛn? M'abusua panyin nso antumi anyɛ saa amma. Ɛbɛsi nnɛ. Ada no ara a ɔrekɔ no a asɛm no siiɛ no, ɛdii sɛn ansa na wɔde saa ayi nsa no, na ɛno koraa bɛrima na ɛde nsa kɔ, ɛnyɛ ɔbaa no, ɔbaa no na ɔbɛyɛɛ ne ho adeɛ. Mpakyɛ ma. Ɔbaa no na ɔbɛyɛɛ ne ho Na adeɛ. mpakyɛ ha. Nti no, ɛwɔ sɛ ɔbaa na ɛde nsa kɔ anaasɛ ɛwɔ sɛ bɛrima mmom na ɛde nsa ba? Ma wɔn bae kɔ, wɔde apɛtɛsi na ɛbaeɛ. Nti m'abusua Yɛ a panin. wɔn de bɛgya awadeɛ. Wɔn bɛgya awadeɛ no. Abusua panin ka kyerɛ sɛ ha deɛ ɛyɛ mpanyinfie, yɛmfa apɛtɛsi nyaa awadeɛ. Nti wɔn piei ɛma wɔn soma akwadaa baako kɔtɔɔ schnapp na me ayi no ayi no schnapp baako ba na me me abu me abufuo ahyɛ me ma Na sɛ. dɛn na wankɔfrɛ wo kunu ama? Ma wɔnte apɔ na ɔno nso so ne onua mo nkumaa no so wɔn ayie bi wɔn maame kumaa bi wui. Wɔn maame kumaa nti na wɔn kɔ ayie na obiara ni ɛhɔ a mɛkɔ akɔfrɛ no ama no abɛgyina papa no anan. Mɛba abɛgyina papa no anan. Nti, enti meyɛɛ sɛ, ɛnneɛ, m'abusua panyin no asɔ nsa no mu a, ɛnyɛ hwee. Na wasɔ nsa no mu no, me mɛba fie na abusua panyin no atutu ne nam na ɔde abrɛ agya no sɛ, Agya yi, wo ba no, ɛɛ, w'ase abɛgyaa no ama me, enti nsa a ɔde baeɛ nie. Yɛhwɛɛ anim bɛtɔɔ saa mmerɛ, nsa biara mmaeɛ. Nti me, papa no se ɔno deɛ, wɔnhunu hwee. Enti wɔhwehwɛ no afiri Gordon, wɔhwehwɛ akɔsu no, ayi, akɔsoɛ afiri Gordon no. Awadeɛ gu nkuro. Enti berɛ a abusuafoɔ tena aseɛ na wo ba yi tim bi yɛ a wɔn obi sɛ n'ano asɛm sɛ Akosua, charge sei na wo kura ba abɛbɔ so woafa n'akyi. Ɛyɛ nokorɛ? Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Ma mpakyɛw, Mekan, me mekɔe meka kyerɛɛ sɛ akwadaa no mmɔɔ no nkuro nti awadeɛ no yɛntumi nwu ma no nyɛ yie. Wɔn kaa sɛ saa record no na ɛna wɔn de bɛgyina so agu awadeɛ no. Recording no a bɛrima no hyɛɛ da trapoo ne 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 yɛɛye na ɔrekɔ ayi mm. Ah ma ɛno eti ma me me ne wɔn yɛ dede saa adeɛ nti na akwadaa no baabi ɔkɔ biara no asɛm koraa deɛ ɛba yɛtu hyɛ da ɛnɛ yɛnyɛ ho ada foforɔ yɛbɛtumi atena asɛm no so na animuanim yɛn asɛm nso mo firi Mfante aba nti gya so gya so sei deɛ mempene. Enti mma me nya akasakasa sɛ akora no nto n'anum, ɔno na asɛm no wɔ no hɔ, me mentumi nka ho hwee, sɛ akora no ammu ɛbɛyi to mu sɛ sei ne sei, sei ne sei ansa na asɛm no yɛabua no ayi. Na mo kyenkyena sɛ ayi no a wabɔ no ɛna mode bɛgyina so agu awadeɛ no deɛ ɛnyɛ yie. Na wɔn tumi gu awadeɛ wɔ abere a maame ne papa nte aseɛ. Sɛ ɔse maame no. Me kura mente bi da. Maame no ɛbɛgyina. Me ɛnora me ne boy no rekasa no ɔse maame no abɛgyina maame no abɛgyina nti no asa na me se me meyɛ akwadaa me meyɛ akwadaa ɔbɛgye akwadaa no firi papa no nsam nti wɔ sɛ wode akwadaa no bɛhyɛ papa no nsa sisi papa no hia ne ba ɛnam ne ne mmienu ɔsɛ ɔnim mmara Asɛm no sii koraa deɛ ɛdi nkan no woteeɛ no Papa ne maame the wɔ first hɔ. place ɛwɔ sɛ wokɔ yɛ papa ne maame hɔ ne wɔkɔbɔɔ wɔn charge sɛ adeɛ a wo ba no wayɛ nie nti no ɛpe wɔn kaa no anyɛ yie ana wɔn mmom kaa no ɛbɔ abusuafoɔ amaneɛ sɛdeɛ yɛde hyeɛ no wakɔ yɛ nie na afei yɛatena Mede ase. bisa ne sɛ ɔba papa ne fie Woantumi anka hwee. ɔse ne wɔfa wɔfa Wode dɔnkɔ kɔ. wɔfa dɔnkɔ ne nyɛ nipa hunu. Dabi ɔnyɛ nipa hunu yɛn ka so wɔ nipa hunu but maame ne papa wɔ hɔ a wɔn mu na wɔ sɛ. Wode ayi na wade gya yɛ na ɛpempɛn so so wakɔtwe mpena ne adeade a wahu nyinaa wode brɛ fie na awofoɔ meme ne agya no ntena ase na kyerɛkyerɛ asɛm no mu nyinaa kyerɛ yɛn na meme me ha menyɛ fotuo sɛ o oh, God ma ɔkoma ntɔ yam na me ne Ɔpapa mo, mɛfrɛfrɛ ɔpapa mo ama wɔn aba na yɛatwa ahyia na yɛaka asɛm no. Sɛ yɛka asɛm no anwie ka ansa na wode rekɔ. Ɔho, wo, wommaa fie ma yɛnkaa hwee. Wofiti a na wode, Na wode rekɔ. wode rekɔ. Yɛ, yɛfrɛ God, yɛfrɛ God na yɛne no adi nkɔmmɔ, ɛɛm, na yɛ, yɛbɛ invite no ama no aba, but ansa na no no, yɛpɛ sɛ yɛtie God nso ɛno mu Is on asɛm another kakra. call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Okay, Gordon gyina so. Ɛmi sɛ nkurɔfoɔ frɛfrɛ no nti Gordon sɛ wote yɛn ka a, ɛɛm, yɛfrɛ wo nti bɔ mmɔden ara sɛ wo wo wobɛyɛ available na afei wo ne yɛn adi nkɔmmɔ na woakyerɛkyerɛ yɛn nsɛm mu kakra w'adaworoma nti ɛɛm, yɛbɔ mmɔden ara na yɛafrɛ. Mepa kyɛw, saa nsa no yɛ a wɔde bae na ɔde 50 cedis too soɔ no, Wɔse 50 cedis no na wɔde resum no anaa sɛdeɛn? Ma ɔkaa sɛ wakɔbɔ adwaman deɛ wɔnni hwee a wɔde bɛma no. Na me sɛ wɔn kurom amammerɛ a wɔyɛ no no nti na ɔde 50 cedis no too so no. Okay, meda ase. Eh, Akosua, Ma. kɔmfoɔ, ehm, kɔmfoɔ, ayi, bere a wɔne wo di nkɔmmɔ sɛ bi a sei ne sei ne sei, na wo so wɔhyɛɛ wo bɔ? Wɔhyehyɛɛ wo bɔ bi sɛ bi ɔbɛyɛ yɛ biribi ama wo? Mpakyɛ daabi. Ah, ka sɛ ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛma wo sika, wonyɛ adwuma wɔbɛma wo sika kɔdi dwa ne adeɛ bɛ. Sɛ wɔkyere saa sɛ nkurɔfoɔ ɛɛka sɛ me mpena no no ɛne me no, ɛna ɔgyaeɛ. Okay, na kyerɛ sɛ motwe mpena kyɛɛ kakra. Mepakyɛ daabi ankyɛ saa de. Na da koro pɛ a wokɔ a obiara mpo ahu woɔ. Obi si dɛn na nkurɔfoɔ kɔhu no sɛ wotwe wo ne no retwe mpena? Woboa. Woboa. Kɔpem sɛ nkurɔfoɔ bɛhunu sɛ Akosua ne Kɔmfoɔ retwe mpena no, na kyerɛ sɛ na wo ne no ayɛ biribi akyɛ. Asɛm bɛn na woka kyerɛ me saa no? Yɛsiri sɛ ɔho. Ah, dɛ dɛ da ɛnɛ te sɛ wɔn nso ɔyɛ kɔnfoɔ nkurɔfoɔ kɔ hɔ ae ɛna wo nso koraa wotɔn adeɛ eti besi dɛ na da korɔ pɛ na da korɔ koraa no wokɔ hɔ no wokɔ hɔ anɔpɛ awia anwummerɛ anaa anadwo. Awia. Sɛ ɛyɛ ne nka me ne na me ne maame na ɛkɔ hɔ nom na me nua baako ɛnte apɔ ne yɛde no kɔ hɔ nom nti tɛm biara na yɛkɔ hɔ nom. Exactly eti biribi saa no obi ansuspect o eti si dɛn na ɛbɛtɔ nkurɔfoɔ ano kurom hɔ sɛ wo ne kɔnfoɔ twempena na kyerɛ sɛ wo ne ne tra for some months ɛnyɛ da koro sɛ deɛ wusi ka no no akosua ka no kora kyerɛ me na me deɛ m'ani abere. Maa mpakyɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛno ɛdeɛ na ɛyɛ nokorɛ. Me ne no me ne no tenaeɛ ankyɛ. Enti wo ne no twɛn da sɛn? Ɛnnu ɛyɛ one month mpo. Ɛnnu one month. One month deɛ sɛ obi bɛhu. Exactly. Wama nti wo wura dɛm wɔ pie wura dɛm wɔ pie hwan na ehu. Ah na me wura dɛm wɔ kora mpie na eh, me ne maame ɛna yɛ na Wura ɛkɔ dɛm wɔ hɔ. pie na yɛ a wo sɛnsɛn kyɛnsee Wo dan ne no so. maame na ɛkɔ. Wokɔ a ɔno no wo ne ne kɔ baako. Wo wura dɛm wɔ pie na so ɔno wokɔ da a wɔde wo sensɛn ɔdan mu. Ɛyɛ asɛm o, ɛno fɛn sɛ adwene no na. Nti nyɛ da koro pɛ na ɔne wo daeɛ, ɛnyɛ baako pɛ na ɔne wo daeɛ, na mmom wotu anammɔn aba bosome ma nkurɔfoɔ ani baa ho. Ɛno nti na ama obiara na ɔmo kasa no. Yie nti saa bosome no nyinaa no ɛ ɛ adwuma a ayi ɔhyɛɛ wo bɔ sɛ ɔbɛma wo sika ayɛ adwuma no ɛno nso wamfa sika no amma. Wate sɛ ne mpena nti wamfa amma. Daabi. Ɔno ɛyi ɛyi me ɛyi Godwin no wɔni wɔni me mmom na meka kyerɛ no sɛ me ne nana no twɛ mpena no wɔni wɔnim. Na ɔno no wɔnim sɛ me ne kɔnfa no twɛ mpena. Mmerɛ wɔbusabusa me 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 mmom na meka ɛpaa na kyɛw. Okay. Mmom na meka ɛpaa na kyɛw. Yɛntie nkɔmmɔ a ɔsan ne abusuafoɔ no. Masi bɛdii saa dwuma no anim mfiri fam. Ɛyɛ saa koraa a, maha wɔn. Ɛda ɛda a wɔbaeɛ no, wɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ abusua no akonnwa no saa akyiri ɛkyiri saa adeɛ no. Nti sɛ me me se mɛware ɔbaa no bio wɔbɛgye atom but mma mma memmɔ din sɛ meka abusua no ho bio. Afei nso sɛ biribi to me wɔ Mpobi kuro dua no mu a, ma mente fon mfrɛ wɔn. Nti Dada Kwaku, wo deɛ mesrɛ w'ani die ni. Ɛpɛ w'akyɛw, na nsɛm no ano ɔden. Mesrɛ w'ani die. Me ne wo mmienu yɛnte bɔne, wopɛ m'asɛm, me nso mepɛ w'asɛm. Nokorɛ, yei a Kwaku akɔyɛ no. Megyina ano saa a ɛnyɛ yie. Na kyerɛ sɛ wadaro mu sɛ nka ɛnyɛ abusua no nkonnwa a ɛkyiri saa deɛ no a nka wobɛtumi agyaa ma no aka because bible koraa se sɛ wo yere bɔ adwaman a wopa a wogyaa no wopa a wosan fa w'adeɛ na akonnwa ho asɛm nti na ama wo a sɛ kristoni wogye akonnwa no die nti na wo sɛ ɛneɛ wontumi mfa fi nkɔka nkonnwa a ɛwɔ fie anaa mɛboa? Mepakyɛw ahe? Na wadaro mu. Nti abusua mu ɛyɛ bɛrima na ɛware na wɔde adwamammɔ baa kɔ fie hɔ a ɛgu Mɛtumi no fi anaasɛ obiara woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima o ɛtumi gu akonnwa no fi. Me ankasa koraa pɛsee no agu me ho fi to the extent sɛ dada kwaku me menka m'asɛm ahu sɛ yɛwale yɛ me me ma yɛntena ase mmɔ nkuro biara da. Daabi. Mempɛ me ho asɛm ɛna mempɛ basabasa. M'asetena mu seesei deɛ mempɛ. Wobisa m'akonta Kofi koraa a ɔbɛka akyerɛ wo. Amanehunu a dada ato mu mpo bi kuro dua no mu. Me na Kofi sei me na mekyerɛɛ no adwuma. Ɛnokorɛ. Nso Kofi nya adwuma kɔ paa na mete me to so wɔ hɔ nom na mesu menkɔ adwuma. Ɛyɛ saa na mo. Ho a wotui yi nyinaa na ɛde saa adeɛ no baa me so. Wahu? Nti dada, wotee audio no a, meka kyerɛɛ no, ɛyɛ nokwasɛm nso, papa bi na mekɔtoo no. Me a menkyiaeɛ a menam a mekyiaeɛ a na mekyiaa no, mekyiaa no na mesiane no na ɔse menyina hɔ. A ɔmaa mehunu saa anammɔntuo a me yere atu no a ɛde ɛno na ɛde ɔhaw ne amanehunu aba me so ama m'adwumasɛm nkɔ yie no. Nti mepɛ a menkɔbisa no, anaa nso sɛ mepɛ a mma memfa me ho nka no bɛyɛ bosome anaa bosome mmienu na menhwɛ nneɛma a ɛbɛsisi wɔ me berɛ mu. Ampa ara, metuu saa anamɔn no. Afei na mehuu sɛ nkurɔfoɔ refiri ase refrɛfrɛ me kakrakakra ne adeade ara. Nti wɔkyerɛɛ me sɛ efi aka me, ɛyi ahahamba bi wɔ hɔ no nso menyɛ dɛn? Menwale. Ɛna no nso, ɛno nso mede yɛɛ adwuma ara. Nti Sɛ Kofi bɛka no koraa, wɔn nyinaa tumi didi m'atɛm. Akos firi baabi a yɛte bɛtena wo maame so wɔ hɔnom. Saa ne nyinaa no a, ebi a meyɛ master, menim adwuma sei, menyɛ obiara bɔne, adwumayɛfoɔ, me ne, me, menyɛ obiara basabasa, nso yɛntwe fon mpo mfrɛ me. Yɛaka sɛ bɛyɛ adwuma. Ebi wɔ hɔ a, adwuma bi wɔ hɔ wokɔka ho asɛm a, wonim sɛ woreba abɛyɛ bɛhyɛ a oo, na wɔn yɔnko mason no reyɛ adwuma no. Na ne nyinaa saa nneɛma wei no ho nyinaa. Wahu? Ɛyɛ sɛ wɔsate bɔɔ saa bra no akyɛ. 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 Ya, ɛno no, nti wei ne ka ho a, wogyiri sɛ akɔ so bɛɛbɛɛbɛɛ sɛn? Bere a osi pɛ ne nsɛm no, ɛkyerɛ sɛ akɔ so bɛyɛ deɛ hɔ mentumi but wotie audio no mu a last born yi koraa na yɛayɛ yi no ɔkɔ ma ɔne ne dae yɛ last born abofra na ɔte fam na ɔnanteeɛ no kɔɔ hɔ ma kɔmfoɔ ne ne dae ɛno akyire Na wɔse wɔtɔn ayi shower jelly ayi bi. Madamfo na ɛde saa adeɛ no maa no sɛ ɔntɔn. Saa berɛ no nyinaa me nneɛma ayɛ basaa. Saa berɛ no nyinaa na mete fie me nneɛma ayɛ basaa. Ɛna madamfo no hwɛɛ sɛ ɔno nso te hɔ ɔnyɛ hwee. Ɔde brɛɛ no sɛ ɔntɔntɔn. Ɛno nso koraa san so hyee ma ɛdanee kaa bɛtaa me so. Saa berɛ no nso Akus kɔɔ hɔ ma kɔmfoɔ no ne no daeɛ. Ah! Sɛ ɔtoo bi, ɔtoo bi na ɔtoo mmienu na ɛkaa baako hɔ kɔ akɔgye no, ɔmaa no nsuo bi nomee, ɔnhu hwee, ɔne no ada. Dada, anansesɛm wɔ yi, yɛto kyerɛ wo a, ano ɔden. Ɛna wɔbɔɔ wo amaneɛ saa? Ɛwɔ audio no sɛ recording no wotie no yie a, ɛwom. Ah, wɔno no voice no deɛ na wonhyɛ da nte ne yie sɛ wo deɛ no. Ah. Ɔno deɛ no deɛ na ne voice no wɔ fam ketekete paa nti woantie ne yie paa wonte deɛ ɔreka. Ah. Nti sɛ wotɛ w'aso. Te na ho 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 ne deɛ biara deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ a bohu sɛ akyire deɛ ɛbɛbɛ bio mu na wode kɔto abusuafoɔ anim a wɔbɛka sɛ yɛserɛ wo afei na wabɔbɔ yɛ amaneɛ ma yɛnhwɛ na yɛne yɛ dehyeɛ no yɛ dɛ nkasa na ma yɛ bere ɛdeɛ yɛnim sɛ Ɛyɛ den a yɛbɛka sɛ yɛne no bɛkasa. Yɛka na amma ka a, na afei ne yɛhunu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsi nkonya wɔ awareguo no ho anaasɛ awareɛ no ho. Na mmom no, sɛ woanni kan ma abusuani biara so ante a, sɛ ɛkɔba saa no a, fa baabi no, na woyɛ w'adwene sɛ wobɛtumi aka ama no aba ka, ɛnna nso wokaeɛ amma ka. Nti afei na abɛtɔ abusua anim. Nti na mesrɛ wo sɛ nka w'adaworoma Wadaworoma, afei na abusua ateɛ. Wɔn sɛ meka sɛ me mebaa ha, ɛnɛ ne 3 days, mebaa me brɛ fie ha na asɛm no ɛbɛtɔɔ yɛn anim a ɛmaa me tee yɛ a, ɛmaa me frɛ wo a na mebu sɛ sɛ mu a so wotumi to bo ase kyerɛkyerɛ me mu. So ntumi serɛ wo a mesrɛ wo, abusua aba abɛka. Nanso no even though koraa no awareɛ no Wonim sɛ ɛwɔ aban mu cos mo yɛ krataa nti yɛ dɛn aa ansa na awareguo no bɛba so koraa ɛsɛ agu koraa no gye sɛ mo kɔ aban mu na mo akɔ twitwa mu nti abusuafoɔ no a wɔn baeɛ a wɔn bɛtaa wɔ akyi a mo bɛgyae awareɛ no ɛnya nwie pɛyɔ wɔ aban mu nti even though koraa no nti na mesrɛ wo sɛ wadaworoma wadaworoma kɛbɛyɛ a kagya biribiara ma no nka na yɛne yɛba no nkasa na yɛne ne ka na ne mprenu soɔ no Biribi san si bio mu a, yɛn nyinaa ne yɛhu sɛ ampa wiase no ɛbɛn wabɛbɔ yɛn amaneɛ ama yɛne yɛn ba no akasa. Nso sei deɛ ɔyɛ ara na ɔyɛ no, ɛno deɛ yɛntumi mfɔɔso wo. So nti na mesrɛ wo sɛ wadaworoma. Sɛ wo ne no wɔ nkwadaa sɛn, nkwadaa enum ase sɛn, wadaworoma. Kagya biribiara ma no nka sɛ Kristoni deɛ, even though koraa mɛtumi aka sɛ Kristoni, wo ne ɛde wei ɛbɛyɛ den, ɛbɛdi wɔ. Sɛbe obi a ɔno ɔnkɔ asɔre no, Wɔn na yɛmfa nkɔdi no. Yɛmfa nkɔdi no, wo Kristoni no, ade bi wɔ hɔ nso a, ebia ne Nyame na ɛde yɛ dɛn? Ɛresɔ wo ahwɛ. Window koraa, sɛ wonwareɛ koraa na nyɛ da biara na w'adwuma bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkɔ so. Ebia ne Nyame na ɛde resɔ wo ahwɛ wɔ kwan bi so. Ɛna waware no sɛ w'adwuma nso ɛresɛe a, ebia ne Nyame na ɛde yɛ dɛn? Ɛresɔ wo ahwɛ wɔ kwan bi so. Nti na meka sɛ mesrɛ wo a, ɛhɔ no deɛ, nka wotwentwɛn so kakra sɛ awareguo awareguo no deɛ mesrɛ wo a, Wadaworoma, Ese hɛ, mpaninfoɔ na ɛkaa sɛ, sɛ ɔbaa kɔ awareɛ na wɔnya ka a, ɛyɛ bɛɛma wo dea, wɔnya agyapadeɛ a wɔde ba fie, ɛdeɛ agyapadeɛ na yɛka ho asɛm? Ɛyɛ mma. Nye sɛ ebia wakɔsi dan ama no, watɔ aborosan ama no, wode no akɔ aburokyire ɛna ɛsɛ ɔmfa mmra fie. Ɛyɛ mma a wo ne no awoɔ no, ɛna akanman mu no, yɛsɛ ɔde ba fie. So, nti mesrɛ wo, Mesrɛ wo adaworoma, pagya w'ani hwɛ Nyame na gya biribiara fa kyɛ me ne abusua no. Na wo ne abusua, w'abusua no nso kasa a, bɛgye atum sɛ ɛyɛ dɛn ara abusua no, ɛyɛ dɛn ara ɛ, mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ sɛbe sɛbe sɛbe, deɛ bɛn na ɛtwie. So ɔho, ɛna ɛyɛ dɛn ara abusua no mu, obi bɛtumi afom obi kunu, obi bɛtumi afom obi yere, nti ɛno nti muntumi nsiesie mma asomdwoe mma anaa? Wotumi asiesie ama asomdwoe aba mu. So nti mesrɛ wo a, mesrɛ wo, de Nyame din srɛ wo, pɛ w'akyɛw pii. Ebi na na wɔka sɛ sɛbi wontumi ntwema ano asɛm wɔ fam, nanso deɛ w'abusuafoɔ abɛka sɛ sɛ ɔbaa no deɛ ɔbɛware no a, wɔbɛtumi ama akwan sɛ ware no. Na mmom sɛ biribi to wo deɛ a, wɔ mpo bi anaasɛ ɔbaa no ho a, mmɛbɔ abusua amanneɛ. Ɛfiri sɛ sɛbe ɛyɛ abufuo ba a, obiara tumi ka asɛm a ɛɛ ɛbɛma n'akoma atɔ. Abufuo na aba na ebi abusuafoɔ no ɛka biribi sei. Nti wo ne ase bɛrima warefoɔ na wo nso sɛdeɛ wosi afa Kristo no, kɛɛ sɛ wotumi ka sɛ ɛɛ ɔfanom anaa me maame nom, ɛwom sɛ me yere wafom. Mo adaworoma, Kristo nti, megyae biribiara ma no aka, na mmom momfa mpaebɔ ntaa m'akyi sɛ ɔbaa no nyɛ dɛn, ɛnyɛ biom, na ɛnkɔfa asodie biara ɛmfa mmɛtɔ yɛne ɛɛ nkonnwa no ɛgu efie ha no so. Nti mesrɛ wo, w'adaworoma, me Nyame adom a menkyɛ, kyena merekɔ me sista ayie, meba a menkyɛ, mɛsan akɔ me. Wale. Seesei a me koraa mpo no, ama mehyia ɔbaa koraa a, mm-mm, afa me tirim. Nti wo nso wonwale biom? Ama asɛ mma ɔbaa koraa, mehu ɔbaa koraa a me ho yɛ me. Nti, nti deɛ akɔ so deɛ ayɛ wo nti wonware biom saa? Sɛ ɛbɛfiri me mu koraa mpo a, gye sɛ akyɛ, ɛbɛkyɛ paa ansa na saa yaw no afiri me mu. Nti na me mebisa sɛ, ee deɛ Akosu deɛ ayɛ wo nti, wontumi nware ɔbaa biara bio? A Akosu ama wahu sɛ mmaa nyɛ nokwafoɔ mma wo. Anaa meboa? Adeɛ a wayɛ no saa na meka because mewɔ ne mu gyidi, mewɔ ne mu awerɛhyɛmu sɛ me ne me no ara na yɛtu anamɔ. Ɔno ara na me ne no retu anamɔn. Mewɔ ne mu gyidie sɛ ɔno nso ne me me ara na ɛretu anamɔn. Ɔrenyɛ saa adeɛ no ntia me. Not knowing sɛ ɔtu saa anamɔn no. Uh, Godi. Godi. Me papa. Mesrɛ wo. Enti um, abusua panin baako yi a na wɔne aberanteɛ no di nkɔmmɔ, Godwin, ne nkɔmmɔtwetweɛ no na ɛno nso yɛtee ebie no. Na um, maame, Ma. um, wo na ɔka kyerɛ wo sɛ Nkwadaa no nyɛ ne dea sesei. Ma mpakyɛ ae. Wɔse nkwadaa num no nyinaa na ɛnyɛ ne dea anaasɛ wɔyii deɛ ɛyɛ ne dea ne deɛ ɛnyɛ ne dea? Wɔse no seesei deɛ kane wɔgye to mu na ɛnɛ wahunu deɛ ɛnyɛ ne nkwadaa no num nyinaa nyɛ ne dea biom. Wɔka sii w'anim anaa ɔka kyerɛ obi na onipa Ɔka kyerɛ obi na ɔbɛka kyerɛ me. Nipa korɔ a ɔbɛka kyerɛ me na mene no kɔkoo so sɛ nkwadaa no deɛ hene ne deɛ hene ɛna ɛnyɛ ne ba ɔno mɛkyerɛ sɛ asom a ɛnyɛ ne ba na ɔnyi no mfiri na mehwɛ no ɛna mene no kɔkoo so ɔka kyerɛ me sɛ me ho fi no. I see. Wo ho ntomago Ah, me ho ntomago no. ntomago ntomago. Yo. Um, Akosua. Ma. Wo kura ka kyerɛ sɛ nkwadaa no nyɛ ne dea? Mpakyɛ daabi. Okay. Na nkwadaa no yɛ ne dea? Mpakyɛ ae. Wogye di? Mepakyɛ ae. Nkwadaa five no nyinaa ne dea? Mepakyɛ ae. Akosua last born ɛyɛ ne dea? Mepakyɛ ae ne dea. Akosua ka nokorɛ kyerɛ me last born ɛyɛ ne dea? Mepakyɛ ae ne dea. Ɛnyɛ kɔmfoɔ dea? Mepakyɛ daabi. Kɔmfoɔ Akwasi meboa? Sɛ ne din ne kɔmfoɔ deɛ yi? Mennim. Deɛ wonim ara ne kɔmfoɔ. Nana, nana, ɛnyɛ nana dea. Mepakyɛ daabi. Nyinsɛn no nyɛ nana dea. Mepakyɛ daabi. Yɛyɛ DNA na sɛ nana dea menyɛ ɔdɛn? Mepakyɛ daabi, ɛnyɛ ne dea. Hɛn? Hmm. Akosua, ɛfɛ mi ni agorɔ. Akosua, ɛfɛ mi ni agorɔ. Sɛ wo ma yɛ sɛ mese saa da no wahunu. Ma, me kura mepɛ sɛ mo yɛ. Mepɛ sɛ mo yɛ. Mo wie a na moayɛ nkorafoɔ no nso nyinaa ka ho. Wo na abɛma me sika ma mede Wo na abɛma me sika na mede ayɛ nkora five no nyinaa deɛ ne. Ketewa na ɔse nyɛ ne dea nti no. Ɔse ketewa no nyɛ ne dea. Osusu sɛ ketewa no yɛ kɔnfoɔ no dea. Okay. Na ako. Ma. Um, kɔnfoɔ so ɔbɛboa wo. Wo adɛn na woamma no ammoa wo ansa na wode wo ho ma no? Mm, mm. Adɛn na woamma no ammoa wo ansa na before ɔne wo bɛda no na wadi nkan ama wo sika bi anaa? Mepakyɛ ae. Ne wama sɛn? Ɛna na mɛka 30. 30 cedis. Ah, 3 million. Deɛ wode kɔ akɔtotɔ akora ne ho nneɛma no. Na obi nyim abosome mmiɛnsa a wɔtotɔ nneɛma. Akosua, nyinsɛn no sɛ wonya kyɛ sɛ bosome mmiɛnsa. Mekɔ mmerɛ mekɔɔ so ɔma me bosea. Bosea a wode yɛ dɛn? Sɛ mebusa bɛrima na no wɔmfa ma me. Ah, bosea a wode yɛ dɛn? Me na mepɛ bi akɔ clinic akɔtwa scan ne ade ade. Na bɛrima no so wɔ ne bi. Ne ma mekɔɔ no hɔ no. Sɛ ɔma bosea. Na saa bɛn so no wase ɔpɛ. Ah, mepakyɛ daabi. Ah, wɔse wo pɛ na akɔgye bosea dɛn na ɔyɛ w'adamfo? Saa time no na ɔnya nse me pɛ. Enti wɔse wo pɛ na ɔmaa wo 300 Ghana cedis no? Akosua nso deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka. Na de mese no ɔyɛ w'adamfo a wokɔgye 300 Ghana cedis no anaa na ɔtaa ma wo sika? Mepakyɛ daabi. Ɔnyɛ w'adamfo, ɔntaa ma wo sika nti si dɛn na akɔ ne hɔ sɛ ɔmaa 300 Ghana cedis fa kɔtwa scan? Na ɔtaa de sika bɔ eh bosea na na me na me kɔ pɛ bi agye. Ah nkurɔfoɔ bobɔ bosea. Ɔbo ɔbo ɔbobɔ bosea wɔ kuro no mu. Eti wokɔ bɔ yɛ wo nsi ho yɛ sɛn? Wokɔ bɔ 300 Ghana na wasi ho sɛn ama wo? Ɔno de ma ɛnyɛ sika nkotua. Ma. Wo pɛ sɛ me na wo ne wodi mi bɛdi agorɔ no. Kɔmfɔ no koraa yɛ yɛ nua no Kɔmfɔ yɛ yɛ busuafo yɛ busuani no no a ɔyɛ saa adeɛ no nyɛ nkyɛ koraa yɛ busuani no no. Kɔmfɔ no a wɔne akosua da agu na wadeɛ no. Ma mpakyɛ an. Mo ɛyɛ ɛyɛ dɛn na ɔkɔyɛ mo busuani. Borɔ ɛyi wɔde sɛ ayɛ sɛ baabi a borɔ no ne ɛteɛ no ayɛ sɛ ɛɛ yɛn nyinaa yɛ ɛyi abusua baako. Oh, borɔno nso abusua but ɛnyɛ abusua mu abusua ankasa. Wo wo me na wo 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 betwa me ntorɔ no. Nkɔmfoɔ ne bobɔ bɔsea ɛna akɔ hɔ so ɔmo ɔbɔsea. Ɛno akyi ansa wɔbɛ sɛ ɔpɛ no wada. Woka sɛ maakɔda. Na ɛneɛ ɛneɛ wo se ɔne ɔda ayɛ no 500 ayi baako ɔma wo 300 Ghana sɛ fa kɔtotɔ akwadaa ho nneɛma. Ɛna mebisa sɛ obi nyim abosome mmiɛnsa a ɔtotɔ nkwadaa ho nneɛma. Na mepɛ bi akɔ clinic ɛhɔ no deɛ na mepɛ bi akɔ clinic. Ɛna akɔ bɔɔ bosea nti bosea no mu na ɔne ɔde daeɛ no. Ne kyɛ sɛ wanhyɛ wo bɔ biara wo na ade wo ho kɔ twi no neɛ wo ka kyerɛ mi deɛ asɛ wo ana wode wo ho kɔ ma akɔmfoɔ no ɛɛ akosua ka nokorɛ kyɛ me na mede m'ani abere. Ma nokorɛ paa nokorɛ na meka. Na ɛdeɛ na ɛyɛ nokorɛ. Wo na ade wo ho kɔ twitwi no anaasɛ deɛ yi. Mepakyɛ ɛnyɛ me a. Ɔsee me pɛ. Wokɔgye 300 Ghana n'akyi na ɔsee wo pɛ. Adɛn na wontumi ntua? Ɛna ɔsee neɛ ma me ne wo nna na memfa nte 300 Ghana no anaa? Eh? Na na ade sɛ me na mebisa woɔ na waka. Enti na wontumi ntua 300 Ghana bosea no a wokɔgye yɛ no. Ɛna ɔsee neɛ me ne wo da na ate sika no. Ɛna nso wote aseɛ ne ne da tee sika no. Adɛn na woabɔ wo kunu amaneɛ sɛ wopɛ sika kɔtwa scan Na wɔmfa ma wo Meka no nti kyerɛɛ no. no ɔma me, ɔse ɔnni sika biara wɔ ne ho. Tie Meka deɛ meka kyerɛɛ no. no. Wo ma me sika nkotwa sika Wo no, maame womfa wɔ ma hɔ. me. Me nso meyɛ pemfoɔ, mepɛ sɛ mekɔ. Enti womfa ma me a, makɔbɔ bosea Ɛde wɔ ayɛ. kɔmfoɔ asomasi hɔ. Kɔ na kɔtua. Adɛn na woanka ankyerɛ barima no saa? Ɛhɔ no deɛ me manka. Ɛna ade wo twɛ kɔtua bosea. Me meka kyerɛɛ no no, ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔgye bi wɔ n'akonta hɔ. Nti mekɔɔ n'akonta, n'akonta no nso amfa amma me. Ɛna ade wo twɛ kɔgyee bosea no. Wode kɔtua ka. Nti akyire ɔne wo da wie no ɔsan maa wo 200 Ghana cedis kaa ho. Wɔn bisaa woɔ sɛ wo hwan na ɛne wo daeɛ na adɛn na woanka ankyerɛ wɔn? Mennim da sɛ studio ha sei na wɔreba abɛyi no adi sɛ kɔmfoɔ no. Mennim, menim sɛ monim. Wɔabɔ, nti sɛ asɛm no sii ara bɛp, wo wɔnka ankyerɛ me sɛ. Because wabɔ kɔmfoɔ no, but ebisa no ɔnka sɛ bi ɔne no akɔda anaasɛ biribi saa, nti wo sei no wontumi nkɔ kɔmfoɔ no hɔ sɛ ɔne no ayɛ biribi because ɔno sɛ ɔgye tom nti ne bra baako. Woka ɔse nana bi nana bi. Nti ne bra baako ɛka kyerɛ ɔfrɛ ɔmaame ka kyerɛ ne sɛ ɔma ne nka nokorɛ ansa ɔmo akɔ kɔnfoɔ no hɔ ɛyɛ me kunu nti ɔno no me kunu sɛ ɔno sɛ wanka nokorɛ deɛ a ɔnni n'akyi because ɔpɛ sɛ ɔmo hu sɛ kɔnfo wei na ɔne no ada. Nti sɛ nye studio ha nka mo nim sɛ saa obi a ɔne ne daeɛ. Ama fa me kɔ dwom brɛ yɛ a wode wo twɛ kɔtua 300 ka. Nsɛm bi wɔ hɔ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyi apue. And Akosua menyi nni sɛ ɛyɛ kɔmfoɔ no nko ara na ɛne wa. Mepakyɛ ɔno nko ara. Woboa. Baabi a wogyina no sɛ woanka mu nokorɛ no a. Me nko ara. Kɔnfoɔ no nko a. Wo ne bɛrima yi waree 12 years no, kɔnfoɔ no nko a. Memfaa n'akyi da. Kɔ ɛna ne fa yɛɛ wo easy saa no. Memfaa n'akyi da. Wogye di? Mepakyɛ ae. Sɛ hwɛ na na ɔnhwɛ me no na maa meyɛɛ saa. Na ɔnhwɛ wo baako, ɔnhwɛ wo ɛba mienu, ɔnhwɛ wo ɛba miɛnsa, ɔma kɔm de wo ɛba nan, ɔma wo ho tete ɛba num. Ama yɛnko. Abusua.